Yeah. Okasa na abi wanum ama me mpacho na. Okay, amen. Emra Yesu ba asase so no. Asuafo ne nipadom a no mudi n'achi no. Emra owu ye no. Nipadom ne nyina san fi n'achi ma ne ka asuafo no ko ana se asuafo no ko ana record wo mo Bible no. Asuafo no ko ana ye dai. Ana ye kire me hu se o mo ko ana ka ya na se o mo maka no. O mo so o mo faan. Sa fa question bi. Papa mpacho me se Emra Yesu ba asase. Emra Yesu ba asase so no. Nipadom ana omudi n'achi no. Emra owu ye no. Ye hu se owu ni wo n'achi no. Aka suafo no nko a ba mpese mbisa se omo ana omudi n'achi bebebe ni nyina no. Omo nyina afa hin na man ka na suafo no nko a. Amen. Amen. Bon sem erade. Bomuye. Senior. Yes. I say abra Yesu tia se nipadom ana edi n'achi no. We and almost for here, cash you for no qua. Yes, we'll be answering, mammy. Yes, 10. Oh, we there, sharp. We there, ma, OPATAFUOR, Mensankasa. Oh, we'll be answering. Answer, 10. Papa Medase. Emla Yesu, we know, as you for in cry granay. Bible granay, Entina, Peter Copoma, Jesus, aqua train a buyer. Asuafo no mu nyina adwane enti oma na omunti ntimi ye na omukoye no asuafo na asa akọbọbọ omo ano enti omubọbọ omo na omudwedwen ho na ana Yesu pie ho be hye wo omuden enti ka Yesu amehye wo omuden ka asuafo no kwanko bia nsa ama enti asuafo no de omu nyina adwane emfa ne semde ye emfa to enye sa na misusu ma adwem sisi a de na no ye papa ka kire ye wo da mu hayi se amanfo ba no si anke ba da ndua mu ha ana ye kete saa anke enyina ye behwete enipa from ke be hwete emse ono na ye leader o kire ye kwa na saa de na to no ye behwete kopim bile bia ono ana honhom ba be wurawura enipa ko bi mu ama ya saa kan ye ho abomu biom se ye be saa ba be hia Bon semera. Yes, senior. Inti sana tie. Said the all kind of perfect. Abra ya chi Yesu no obi adwane e kan nipa ba kope e kan o Yesu. Nipa ba kope Bible ni nyina nipa ba kope na ye faithful to Jesus. Yes. Peter, Matthew, James, Yesu achiri ma miensa ana kan ho. Omu nyina obi eni ho a otena ho obi abu ni ketemsa. E ka Mary Magdalene ono peni oba osori gina ede ntuma si ni bo gina Yesu ho abra ye bona senuam kura na otina ho no okogina ho hwe Yesu anim saa na Yesu ka kire ne se wonko fie onko na de besi anya si awie so still wanko nti abra ogina ho na tender dwae na ntuma dan no mutiye no tiye no osuru durusum asase susu durusum Yes. Eho ne sum ka bia ba Mary tu na ni ohun Yesu efise ne sum aba ena odi dwane ko fie nti sum ni by for about 3 hours after 3 hours na chi no ena han ne by omko hwe na nimu no na wa wusinsen ho ansa na Mary na sa tu anamon edimidika akobo Yesu asori mpanyimfo mienu bia na o mabobra wosika efre ba ko Nicodemus ena Joseph Arimathea to omko bo mu no okobo mama ne ese wanya awu no na omka kire om se bia ye ne de omuntimi hwe Yesu saa ma ne na ho ena Joseph Arimathea no ya aban mu panyini pa nemom na ne position ntini onya time ma asori but ono ba asori anadwo metenase now ena Joseph Arimathea e kire krata no fa krom hom panyimfo edi na chi kom call panyini ne ho e kosere na amu se omumfa amu ni ma omusa mere ya wawu die na omkope ne korabre to omugie amu no omamfa na nkofie omde ne call Mary fie na Mary ko dware Yesu esiesie no e de aduhwam egu di body no na omuhye na tare na okobo amane na ode ne call kokosie no kosie no so no abra na Yesu esen so no
ɔne Mary di nkɔmmɔ bi ɔka biribi gu n'asom nti eduru kwasi ada na nɔpa no ɔno ne ɔbaa odi nkan etu mirika kɔɔ sɛ ɔkɔhwɛ asɛm a ɛwɔ wura ne ka kyerɛ no sɛ aba mu a ɔkɔɔyɛ ne ɔbo dan na no ayɛ dɛ abie ampara owura a ɔbo dan ne mu no na Yesu na hɔ ɛhɔ ɔgyina hɔ no mu a ɔtoto n'ani no na Yesu apia kyerɛ no ɛwɔ so ɔne ne di nkɔmmɔ bi ɛnyɛ no nehia ansa na Mary ɛsa akɔbɔ amaneɛ akyerɛ wɔn sɛ owura no asɔre ɛkɔɛ no ni obiem na Thomas ɛde Martha di akyire sɛ ɛpɛsɛ yɛkɔ ne yɛkɔhwɛ sɛ yɛ nokorɛ sɛ Yesu asɔre ampa nti wɔn kɔɔyɛ no na aberanteɛ no asɔre akyɛ sɛ afiri hɔ koraa nti wɔn nyina obi adwane te sɛ deɛ yɛn nua bɛrima no kaeɛ no asɛm to obi saa na yɛ na ahomete ɛfiri sɛ yɛ na nyɛ easy te sɛ deɛ ne wɔka no bebree abam bɛbu obi wɔ hɔ a wonam nyinaa no ɔgye wodi ne gyidie wɔ mu na adeɛ bɛkye ɔbɛda bɛsɔre na sei ato deɛ a then ɛdeɛ na ɔbɛyɛ ɛbɛyɛ sinti di ato ama na ma wahwe ase bi a dabi akyire na bi Awurade nam odiifoɔ no honhom so na wadan ne ho adi di akyerɛ mu bi a ɔte ha ɛwɔ daeɛ mu ɛkɔba ne saa nkenya na ɛwɔ yɛ mu na yɛde hyia no ɛbɛbɔ wura baako bi mu na ɔno so ahyɛ aseɛ de boaboa no nti ɔno so bɛhyɛ aseɛ abɔ dawuro sɛ ɛnwosra na ɛwɔ odiifoɔ asumasi so no na mene ne nam ɛna aba me so saa na te senior yes ohuntahuno fama ne no ɔmbɔ ne last hour question wɔ ha na obi wɔ ha yes moma na namusa ne deɛ na mehwɛ adeɛ Amen. Amen. Papa, my question is, a chinye bi ana epie baby. Na be pie menu. Yesu wo no aho. Abra no wosen yanso no. O ansa na obewu no. Na kromfo ne wudini entem na ohye. Ama wudini ne kan se oso onye agenkwa na onye ne ho na obagye wo mu. Ama kromfo ne kan se ono de omuso onye agenkwa ne nti okwa yema mu onkan no. Ɛhɔ na Awurade ka asɛm bi ɛno so na question yi gyina ɔse ɛnɛ wobɛka me ho wɔ paradise nti so obi ka sɛ Yesu anwu ana so obi wu a ɔkɔ hene because ɛhɔ no ɔso wobɛka me ho wɔ paradise na ɔnwui nti ɔwuiɛ no akyire no ɔkɔ hene Bible no akyerɛ yɛn sɛ ɔkɔ Asamaado nti Asamaado no ɛwɔ soro ana ɔfam bakyɛ me question no emu ada hɔ aha first one you say ɔso wobɛka me ho wɔ paradise ɔno kuro ya Bible kyerɛ sɛ owuiɛ no ɔkɔ Asamaado nti ɛfa hene paradise ano wɔka kyerɛ krɔmfoɔ nso wɔde ne bɛhyia no amen bɔ nsɛm Awurade yes bomuye yes adeɛ wɔ sɛ ɔte aseɛ no sɛ Asamaado te sɛ airport obiara ni hɔ obɛtumi afly sɛ wo si wopɛ sɛ wotu kwan but akwantuo na wotuo no wodi plane ana ewie mu na bɛkɔ a wonkɔ airport da nti airport hɔ no ɛhɔ ne yɛbɛhu wɔn a wɔkɔ Venezuela Zimbabwe Zambia Afghanistan Pakistan Uzbekistan Kyrgyzstan ɛhɔ ne yɛbɛhu nti Asamaado deɛ obiara ni wɔ asase wɔ so owu makyerɛ mu owuo mu dada deɛ ɔbɛto ne kɔn awu a ɛyɛ ne mmerɛ nyɛ mu a mayɛ lusu me yakum no wo a ɔbɛto kɔn awu no wo waiting trial 72 days makyerɛ mu sɛ atemuo no egumu ahodoɔ mmiɛnsa nipa bia yɛbɛgyegye wo 3 times yɛwɔ the karmic judgment efiri ɛyɛ hon kronkron nsɛm ba yɛ activated within the supernatural system by nature ɛwɔ hɔ ɛne ɛwɔ atemu a efiri ɔba ne mu ba atemu a efiri ɔba ne mu ba no ɛno nti ne yɛkɔ Asamaado wowie ɔba ne deɛ na wawie a wo ho asan wawie no afei na wo sɛ kɔtwɛn kɔpem atemu da na nso wakɔhyia agya no na deɛ ana ɛwɔ mu ne sɛ wo paase ɔba ne deɛ na ɛyɛ ana fa sɛ wotirim sɛ agya no atemu no ho hia efiri sɛ wa paase ɔba ne deɛ no kwan deɛ yes enti Yesu ɔka kyerɛ sɛ ɔbɛkɔ paradise yes indeed
paradise no ɛhɔ ne yɛfrɛ no Abraham kuku mu no na ɔkra bia a ɔwuo bia no ɔkɔtwɛn wɔ hɔ. It's a city on its own. Ɛyɛ ɔman okuro kɛseɛ emu kamakama fɛfɛɛfɛ. Ubɔ mpa yɛ sɛ onyame yi nkyerɛ obeyi akyerɛw. But asama ado deɛ hɔ na ɔyɛ ɔnkrataa no passport yie. Hɔ ne yɛhwɛ mu sɛ wosɛ fata sɛ wɔsɛ yɛma wo penetrate anaa worimani wɔ ha. Yɛdipɔto yɛamo aka hɔ. Nti saa na teɛ. Sɛ ɛhɔ no ɔmane ɛhɔ no wɔkɔtwɛn ama biribiara no wobɛhu sɛ wobɛnya kwan akɔ wonya kwan kɔ nti no ɛhɔ deɛ bɔhyɛ no a Awurade hyɛɛ no no ɛno nti na ɔkɔtwɛn hɔ no so ɔpaase tru paase onya paase gaa ne deɛ ɔno wankɔtwɛn wɔ Asamado because yɛ man full diplomatic passport. Yesu man full diplomatic passport. Yes. Nti customs in ha no immigration ɛso ha no police ɛnkyɛ no nti na ɔkyerɛ ne sɛ wo ɛnɛ wobɛka me ho ɛyɛ final word. Yes. Bɔne a wadie adeɛ bi a wayɛ bia no matwam ɛnɛ wobɛka me ho. Obiara ni ɔsoro ne asase ɔwɔ tumi sɛ asɛm a man na ka no ɔreverse no da wasili. Yes. Saa na teɛ. Senior. Ɔwie hɔ. MD4. Ee na wafa nkwa nwoma. And the Gina Happy. Ɛdi o bɔ nsɛm Awurade yɛ. Ɛdi ya. MD4, Yamenya Okase. MD4, Massima may be Saya war. Me persemi who a hintasama a war womb. Because Ubi Waha, Uwuna, Yin I am colada. I am cola pain. Ubuha Colabu Bawona, the Trumu den. Oya dea, ne yamushino. Ɛwɔ hɔ saa. Ɛwɔ hɔ paa. Enti mi nkyerɛkyerɛ mu. Kolani Trumu den nya no nko a obi nso wɔ hɔ a wayɛ yaafo. Wobɛbrɛ wodi agorɔ wobɛhye wodwetire nyinaa. Na ebi nso wɔ hɔ a onye ye da wodi ne bɛkɔ school biara bi akɔla ne ntimi mmɔbra da. Na we aka me Bible asɛm bi a asuafoɔ ni bi kɔ bi sa Messiah sɛ na we yaafo we akɔla we ɔyali ne na anana gya bi na ayɛ bɔne ama saa yale na ba ne so. Na Messiah ka sɛ we die odi firi ne na eyam ɛna baaye mpɛ sɛ me hu nyamedifoɔ ɛde ahinta asɛm na wa wo ho a etimi ba ne saa me da ase. Amen. Bon nsɛm Awurade. Yes, bomuye. Mi nkyerɛkyerɛ mu anaa mi nya ne hɔ. Ɛjɔ kyerɛkyerɛ mu. Unse uhia information paa. Yes. Ɛyɛ abrabɔ. Senior. Ahun sɛ wiase nipa nkasa no study wɔ nipa yɛ nsuban a yɛ ho ɔsere pa yie ɛna majority yɛ mu dodoɔ na soso no yɛ ni mmere. Yes. ɛna yɛfa nneɛma agudie kwan so wonim de nti a ma menkyerɛ wadeɛ wuti hɔ yi sɛ wokɔduru fie na aduane sisi a wotu wobɛkɔ na aduane a wonim aseɛ wonim ho hwee but deɛ wonim ne sɛ wode nyaadoa ebi a akokɔ nam ntoos biribiara hyɛ wo fridge mu wa wokɔduru fie hɔ no obi ayi nyaadoa no obi ayi mako no obi ayi akokɔ nam no ne ɔde ayɛ nkwan de asi hɔ ama wo ɛdeɛ na bɛba wo tirim ɛnyɛ wo maame bi ɛnyɛ obiara ɛdeɛ na bɛba wo tirim. Yes. Uyam bɛhyew nti saa aduane no ɛdeɛ na abɛyɛ afa ho wobɛhwie agu ɛna deɛ biem afei no mabua ne yie na wobɛhwie agu deɛ a
and yes sabe now I'm quite because the animals you on ebia now do any boss na was say when year day efra was what here to Yes. eti woni papia beko akobusa aduano ne nachi Yes. ye dan na mini ho na me bae na me matoso de a ehye me fridge mo obi etimi ayi atoso de no e de aye nkwan de asi ho obebusa na aduane mpo se bibi se asi na beko akobusa na wote ho de ohu ya na sa ade bia behye wo yam wa sha ase atiti ntasuo Yes. na ehonhono uwo mu a abeyese kakraka afei bosumi bi duriye afi bi duriya uwo ho a nsu ahyase egu Yes. udi ntietiemu saa o chemo ya adi kakraka bi sebe abia firi wase abeto kram akwai beto hoi akata na ni ba ko no ansi hello Hi. dia na obeye o so ko busa ase Yes. nansu so do ye mu bi kwara kwa se wawo on de onimu ni se oni oba ne berema ekodi nhyiamu saa agodie no oba ho nsuo ni nkosua no ewo Yes. eti se jene sabe akokɔ 7 toes a yɛde ahyɛ fridge mu ɔbaa na wodeɛ na ɛda ne mu no yɛ fridge nti wo ɔbarima no wonu akɔyi ntoos ni bi ɛne adeɛ ni bi na wode ayɛ nkwan asi hɔ wonkɔbu saase ade no ase ɛno ano sɛ obi wɔ hɔ a ɔwo ano ano sɛ wawo saa mistake no ɛno bi na wo maame yɛɛyɛ ɛno bi ɛna wo nana nso so yɛɛyɛ Yes. na wo so woba wiase no wo so wabɛyɛ deɛ ya Abɛyɛ. wayɛ the same thing ɛfiri sɛ wawo a wowoyɛ nyinara wonim aseɛ wode deɛ wonim no sɛ wo ne obi akɔdi sɛ bempa mu agudie ɛna ɛbaa bam Yes. na adeɛ a wɔ sɛ wote aseɛ ni asase wɔ so onipa a yɛnam ha nyinara yɛyɛ ahodoɔ mmienu yɛgu ahosu mmienu yɛwɔ ɔmo a ɔmo yɛ ahonhom na ɔmo ahyɛ da pretende aba bɛtena asase wɔ so sɛ onipa ɛne yɛwɔ ɔmo a ɔmo soso yawo ɔmo aba wiase a ɔmo soso ɔmo yɛ nipa na wɔn a ɔmo yɛ ahonhom na ɔmo aba ɛwɔ asase wɔ so na yawo wɔn no saa nkorɔfoɔ no so no ɔmo guma ahodoɔ mmienu yɛwɔ ahonhommɔne a ɔmo dane wɔn ho nipa ɛba ma onipa nyem wɔn wo wɔn Yes. yɛwɔ ahonhom a ɔmo yɛ papa ɔmo firi agya na henie mu a ɔmo so dane wɔn ho nipa ɛbɛwura nipa yam abere ɔbaa ne bɛrima di ahyia ne awo wɔn ansa ne yɛwɔ onipa wososo wankasa onipa onyankopɔn tete na tie de bɔ wɔn so a yɛwo wɔn na wɔn a yɛwo wɔn no so a mo a mo so mo yɛ nipa wo ti hɛ wo yɛ nipa a wɔn na anim wo nyɛ nipa so a wɔn na ayɛ den onim nti wɔn a wɔn yɛ nipa no so no wɔn awoɔ nsɛm mmiɛnsa na esi yɛwɔ SBS ɛnu nti na ɔbaa bɛrima biara ni tumi sɛ wɔnyem by heart anyhow Yes. sɛ woyɛ ɔbaa woyɛ ɔbarima na wonyem anyhow a ka hunu sɛ nyinsɛn na ɛhyɛ wo yam no anaasɛ afuro no a wowɔ ɔbarima no wo ne wahyɛ ɛyɛ ɔbaa no SBS ɛbɛkyɛw Yes. nti SBS no aseɛ ne sɛn yɛwɔ satanic birth switches Yes. yɛka sɛ satanic birth switches a ɔmo ne wan sɛ ɔbɛrima akɔ ne yere ho na ɔne no akɔdi agorɔ na wanyem na ɔyɛ nipa yɛwɔ ahohomɔne a ɔmo wɔ honhom wiase a ɔmo wɔ tumi sɛ
omu yi nipa ni firi wi yam di omo de be shem ya switch oba. Yes. Syria. Ya switch no. Yes. Ye wo mo susu a se wonye mo a sa mo a mo ye nipa na me kam wi a mo ya honhom so am ga me kam de. Another thing that happened to mo a mo ye nipa ne se abra oba no afa yafunu no na honhom money any oba no abe have what you call pact. Omo be di ehia no omo nya apam eti obarima ne ho nsuo ene kogu oba no ho nanso so no eduru honhom no anagye da suo mu no tumidie bi firi baabi edi wono so no ho nsuo abegu akwala nim eti aye a mixture of obarima e ka se onipa ene de ya honhom e ho nsuo. Yes. Sankrofo no omo ba wiase a enam se omo ba wiase na nyinsen no na oye onipa enso so tumi bi de ne ho so aba be wura ne mu nti no sa nipa no be wona to wono ata se die ndia sabe sa tumi no oba de fa yafunu ode ne ho nsuo be gu so no sa tumi no nkuto no wonim ebi ho a tumi ni pesa akwala no ni destiny ekura no oje obi ho a tumi ni pesa akwala ni be wiase no oba no obe pursue na agenda tumi ni tiri mu po ani die ntia ode tisunsumu wiase no eno ho nti no hu sa oba no nyemu a ode ne ho nsuo abegu no ho no enti sa wo akwala na wo onimu wo. Yes. Sa honhom no onimu no. Yes. Eti honhom no be manipulate akwala no till say obefira asase no so because abra wo hye ne maame yam ni bibi ye den e cross. Yes. But maame ni nim. Syria. OPATAFUOR. Enti obi osusu a wo de ne ho bibi to mi boni ne de ne ho bibi begu nyinsa nim se de be ye ode be ye akwala no be sei no ama akwala na ye bi asabi oyarefo na obewu na ba wiase no no abehaw enu ntina ye ndie hia just like that. Yes. Na ya me ya say ensori bi edi nkan wo wiase no o man kire papa o mo kire ma ne ye say once abeko ye ne ho no automatically 60-70% possibility so obey de ya obanyem na wonyem soso a I was say we accept no. Yes. But mami can't know every awo biara ana pregnancy biara no carry what we call patterns of action. You can say patterns of action. Awo biara woni papa wo no asase we su biara no nyinsa na wonyem no emra ani ahyede ani die dia sa kwala no hye yafunu mu no obaye obi wo ho a omo ya ahonhom omo hye da pretend ebe ye wo omo bo oba wiase ene omo ye nipa a omo so pretend me ye wo omo oba wiase no sankrofo we nyina no kan hunu se empanyin se obi nchi na akokọ be de ya kwa enti once akwala ni ba wiase no botaye bi ye de ya Atachi. e woni tiri mu ntina ye de ni ba wiase but wo no e was say we smart na utimi ko obi oyo odi hufo. Yes. Na hu nkwala ni nyina achi baby omu firi Syria. omu tiri mu po eda omu tiri mu. Yes. Efiri se sa nkwala no enye omu nyinara na wa tiri mu po baako obi ani ni tiri mu po obi wo ho a ye de ni ba wiase no ye de ni ba wiase se o meto ni pasore. Yes. Sa nipa no ana sa tumi no ni tiri mu ye de ede oni maame ina onim papa. Yes. Once I did not ban the ordinary suma no man buy na gender and you be carry. Yes. Syria. Obi ha ya suma ne say o meye ojefuo be a ma want what was first one unana wutuwe unana
a obewo wo maame ma wo maame bewo a wo so dia bewo akwara bia mo hwa mo lineage no mu a bibi bi wom amanie bi wom bato una na feli wantimi anyi ena wo maame so afeli na wo so afeli ene ya suma sa akwara no si wo ye nipa ana wo ye honhom se o meyi sa de no mfamfiri sa ade na abekross mu lab na de bia e wo mabusua mu no ene ya suma na ne ye de naba eti wunim na hyede ye wa akwara ni bi wo soso a obi wo ho a ye wo se wo ye okofo firi se wo busua ene wasim ana wo nyankopon di mu kwa asase no so ne kokoma awurade Senior. obi wo ha ye do ba wiase se wiase no za onipa wei wo yi onipa wo ya senso de na ne nsɛn obi wa nyankopɔn timi suma obi ba wiase ene se wo se saa busua wei meye o mu sei sani abaye ne manum asɛm ye no konenti masoma sɛ kɔ wiase na kɔyɛ saa asɛm na amaka no emu asenso de na waba na ye onipa no ye musa hwe wan sɛ yawo enti awo a wawo no onim sa akwala na wonyem no sa akwala no kora na ebekunu but onya we ebi si bible mu obetimi awo ba ama wo ba abekum abia ye tamu yesu edi ne call eye simon ho no ti asimo ka kire mary o se sa akwala we ni nsam ana bebire behwere wo mokra yesu o se sa akwala we ni nsam na bebire so benyi woje na sa akwala we ya wa wunti mary obewu mpetuwo enunti obi wo ha otimewu eba akwara no baba beto wiase no onya wo ye no na ne hoto no oto an yeto a yetua akwara we firisu owo no ne nioma nyina sai eye die ntia amania problems upon problems obi wo ho do bo a akwara no beto wo ye mu a ana adwuma wo ye akwara ye yi wadi amanie afei ase wo honam nyina so de atia obi akura mpa wo asem bi na akwara we edie nsemfu abe ne kura no ndia ono nko a wonyem na ohaw ne abebrere se di na chisa ukobusa ai Dabi. wa musa eno ansa wo de wawo na saa ne ye nye saa ne di agoro ade wo wiase a ehu me utwetuo ba me so a nsuro Senior. o poison me am nsuro ade bia wo de beba me so bia me nsuro nioma mienu na me suro wiase ifiri se saa nioma mienu no emu baako bia obeye mistake bia no ka hunu se wuntimi nsesane mane nye yie da na wo de emu amane ene wo haw wo de beko wuom obi en ho betimi adi kodu asesa na mawoda enti mi wiase ameti anamo ametu no me careful Senior. the first thing hey awo misura wo che bibia onim de tia wo betimi anyem abomodin asole ahomate asi wo yire so ya adwuma abra onyem no na tu bibi firi baabia be yi akwala ne de ono ne pe eni na gina ya ato yefunu nim wusu woni ani ene wakoje tumi a wonnim no woni ni apam na ne bada woyem na ya woni de na bawi ase once akwala no aba beto asase we so no wo onim o Dabi. eya mu nkai bibi abra Joseph ene Mary etoya Yesu abra no anya 12 years omu twise omu kwa afashia na Yesu di omu chia Yesu san ye ka honom a omu sa call back no wose wo ko hin wa ma wo nane waja ya hwehwe wa ye dan abre meboa di asem na Yesu kan ye dabi wose die good wose wonim sa wasam ye maja adwuma na me na mato me pa ana ma wo akwara no me ni akwara no so gina ho no so ka aja bi hu asem enti Yesu wofa Joseph ho Dabi. adentia Joseph mo ta anya den eni ne mo akwara no kari unim die entia ne DNA me kire wade unim die entia DNA say ema no ye DNA bebrebe na afeli
Munim da. Oba bi wo ha wo ni tiri wo nim perfect say we mene ne nyem. Yes. And one fan achi but dear ne timi faili. Ubekọ na nya oba. Wunim de ntia. Eye satanic birth switches. Yes. Akwala ni say yafunu mu no. Bema na hu oba na hu no. Bibi siye. Ena tumi bi sa ensuo foforo. Ede ba begu. Enti akwala ni nya oba. Ebi ena tu Joseph no. Say Joseph edi Yesu koye die na kakwala na nya die ya. Nya ne dia. Why ena be wura eye oba ni yam. Enye tumi bi. Yes. Di onyame ye bia ha no. Obonsam so ye dey. Eye bi. The same thing. Senior. OPATAFUOR. Yes. Di obonsam ye bia no. Nyame so so ye dey. I'm telling you. Eti onyame prepare ni nipa de pass asene so. Satan so prepare ni nipa e de pass asene so. Yes. Na bebre esisi. Obi ho no a hwe. Obi ho a wotimi ye mistake ba ko pe. Ana wo nana, ana wo ba. Ana obi timi ye mistake. Na Nyankopon ana tumi bi di nani ahwe udin. Emere no duru ho. Se e wo so oton so ra. No makofo mu nipa. E wo spiritual world abewura mu. Na wa wo naba. Yes. Na wa asase ne so. Obi ho so so a abra ya wo to ho no. Wo maame, wo papa, wo manya ni da ho. Eni nti omuni ye bi e ma ekwan e beda ho. E na Satan e tapo sa ekwan no. Enti wo ti ase no, abra wo sua no. E na Onyankopon nyina so no wo de ma wo ba asase we so no. Satan bubu no odwiri ye. No to fa pem fofora eye wo no. Ankasa ne fa pem e de ma no ho. Enti wo sua no bibia si but onya de ya. Onya we. Enu ye mu amu ye nipa but wo mu amu ya honhom ne de onim ni nji eni ba bi ofiri baaye ono a wonim se me ye honhom ne mabetena asase we so. Yes. But mu amu ye nipa ne de a mote ha no wonim perfect se wo ye nipa nanso so wo nipa ban na wo ye no enam se wo ye nipa nti no wo limitations. Yes. Wo ba bia wo ahoden ekron ekoye de ya ekoduru. Eti say wo sua ne bibi si but ade na si ya obakai unkai da because we nipa. Yes. But the way honhom a oba ya ne de efiri ni mo afra be onya ma wi ase mpo de woni tiri mo ye de ya woni mu dada. Senior. Yes. Anu ti se obi nyima ye ni agro e wo nyinsen ho obi o ha wotimi ne pe. I'm telling you obetimi anyinsen na wonam saa no obi o wa ni dure kire hu se ade na da wo mu no so wo to asase we so a enya de keto a onya ma ye mpo no na ya sesa ne hyebre. Obi timi gini hyebre epai obra bia 70 years obi timi hu di nani keke ehwe unyinsen katena unyansen no eni akwala na oda wo yemu no kasa katena se asase so obeben 70 years umobra obebre na akwala ne so agree to ba wo akwala na to hon opa fa no ko university bebre bi na to wo no obi wo ha wo be ko university wo be wie wo be ya abaye adwuma kese but last minute wo be yesresrefo. Yes. Last minute obey oyarefo. Last minute bibi besi ama de wo prinya ye nyina ayede ya Ayeko. ahye adentia in the realms of the spirit BBC wo na wo nya we. Yes. Na why Sure. and be twetwa mu ama obi wo honu mu a o maame wo a foolish woman. Yes. Me to sebe nyame asem True. o maame a very foolish. You can one of the foolish women na one di kan. Yes. O ye jejentue ba a foolish woman bia no o ya de a onye den onwene ho obetimi awo no ane ba no akwati tumi e be ye tumi di ayede Amano. e dia manipulating kwala no. Yes. A foolish woman bia take action a onwene obi wo so a papa wo despite so ye oberima and obi wo ha obabu a ukunu bema wo ne ne wo ye no a foolish man. Yes. Mean to seven. Our Bible nim. Me quote quotation ya chero. Naba. Hey ya bema. Why kwasi ampanyi ni bema jejentue. Yes. Woni bi dentia. Why you obi a ya wo bema bi aware na odidi mia na to ne kwasi akeka. Akeka kwasi asem. Yes. No odi nyame atem.
Well, when him say, Okunum on him says, Sandy power ya make cocan and tokana. Minty means standing. And so now so yet again, Chino Equasian Penny Bement or Cocanadia. Send your buyer and Nipan Babanus and Pachosa woo. Yes, so we are a one aka. No ma. Yes. Sanity. Eti ni Jimmy na tidi munu wa de kwa kramusuo ni amane de abeto ene nkwala ne so. Yes. Obi o ha bema wo ne ne no ukohia obi no obeboa wa odi Jimmy ebeba nipa na ja hokọ. Yes. Sada man bi sotie. Our Bible mu Job hearing Bible say Job say ukasa te say a foolish woman. Yes. A foolish woman bi akasa wo nwene ho sa asabi a okan e de ohaw beba e de ntokwa beba onfa ho on de esiri tirimu a waka ni dam de besi akire bia onye den onfa ho onwene sa no omotie. It is the foolishness of your parents and also so wa you oni pa ya wo abawiase o ma ame nkwase asem o papa nkwase asem etimi ma ebre ekotwea homa eye obra homa musuo oyare dom ahoma e ma ne be kekere wa brabom e ma wo nante asase we su de ko wudam wo bebre age se okonyi obi oyi odi hufuo ansana wasane wo. Yes. Senior. And you see, I will be anywhere. It happened by chance. Yes. I will be an Unyawa any part of the truck assassin swa. Wama a pambia or Mukafa Quadano Hono. I had ya. Abem, because when you see assassins who cram what Tintim so, I was a son. Any Yes. Obi had ya 1 year. Assembly a waka. And you know, do it so many years. And now, to me now, you do a son in such one panish on. When you walk a lot, you did not 2 years. And 1 year of some income. And you are 1 number. We are there, Sakwalan, or but carrying agenda out the very yes. Yes. A bit to David. Mammy Mount just walk a Caribbean co. David, are you a berry man? No, then Yamia Kumaso. Yes. When you have been in a year, you could be a Bible where you're very powerful. Man, young coupon upgrade. A codrum pempenswa. No, young coupon, or 2 yammer for Yammer Transit a guinea song. Yes. What be now 1 day, and a Satan, ya Ginny say, I call it the way. Where she young coupon see upgrading a do some pempenswa. I was so fuck ambition. Then Yankupon tea the post so. And to before say, you bet me a tea a yet David post so. At the end, I was away. I was said, or causing havoc in the realms of the spirit. Yes. Emma David in the home about time. I will have him. No, I did not say the so. What did you know if you David home? And Satan, as she said, I know I didn't say a crime pay. And no befaso na hwe David at the honum 1 day no sorry awia onanti abegina na bansoro otu nani no oba bi dware na wo amu ne ho fefefe o hwe oba ni din enam se ne Satan atu ne net na gu oba ne ho nti no na ni bo oba na daja so na kono wura anim. Yes. Ti na kono wura anim no ana David suma na ko a ema ne koye say Uncle Uncle Fresh how by we Mratamu say no Darawa. Coin. Send a soldier new penny or what on new David Nahimium in the year and a new Jaris Atamano. Nana the woman says, I soldier Nino Sono or no young coupon a wapam. And now a David a far or ban or far or ban one in a die. What many day we a yano, which him say net check come. No, would I David Dimu? Would I David Dimu who say? Sabe, and your match beyond the match. We a air classico. Oh, yes. It means to me, China Barcelona win cup. Hello. Yes. Who enjoy story in the day? Yes. Yes. Movie is Syria. Hey, a hankwan abeti way. Now, David ya can say. Says Anna Tia or do you who saw Banu Okunu? No, didn't who say. Quite pay. And the first was how obey. Baba Yamedia. Ho, and no Guinea.
no so and yes so ni kunu no owu a sa akwara no oba no ba be de ya ba be ya media and David sorry ye and no fa adwene se wo twese kan no de ku akwa na ye be ka se wo kum nipa odibim wo hwie ni mogya egu enti de no be ye no osoma ono nko an se woni soldiers for 4,000 enkoku nipa ba akọ yes enti soldiers woni kum de ya which means enye ono na aye den nanso so onipa adwene onim se me twese kan kum ana me soma ma akọ ye bibia saa de na wo ye no esu nkonu a eye me de ya ekomiso tie ni yo afei osoma soja ni yuria ma okọ na ye kun no hu se bibia afei de oba no wada ho na ofa oba no ware no ene ne tenae na hwade ware no obo match ni ba ko mienu miensa na kwala ne onyemoye na tie the book of Joshua say abra oba ne nyemoye no ni David hu nsuo wura oba ni mu no na Satan saw eye hu nsuo no ni wode wono ne ba ebe to akwala ni mu etu wode akwala ne ba to mu no David de so onim sa na yiri wo ye de ya onyem hona urade tena se hu se akwala ni nya to asase no so a adenda ne tirimu pa wo Satan tirimu na be ye de ya abam ena urade suma odifo Nathan se won konko kan kire David se ade a waye no waye bone hona Nathan sunim se David wo hene wo kono akoye ne ho se nana wo ye gamanfo ye si a David be me na kuno ye kunu so nkosi ba bia ne ofa adwene so wo di nyansa be kasa kire eye David okoye no se nana wonkwaso yes unti eni ho ba bi tie sanity nana nyankwada yes na David sire ye mumo osofo ba bi ntena yes wo ye no se nana wo petie di se de onyankopon ahirawi na wasiesie wahenie na wo efuru mofrase onyankopon kwa na one ne nam na wo nye bone unse obi a ye bone ma no fansa ye ne de aha bone ebi no na wo nye bone na efi ma ahoda wo betie di se obi ti wahenie mu a saa wo nipa no opanyini bi ewo odwan ba akopɛ saa nipa no ewo nwa bebrebe ene odi ani bere akye saa de owo odwan ba akono awe o kansa na David didn't sa hwe why no mo fa ne mra na minku no yes if you say me nya sa na urade de kire me yes me mpafin akonyan efiri me nananom so yes me nana de ma me yes serious hello o kansa samna na Nathan se na wada uruma eyewa yes o say o say adenti wo yiri no mu bebrebe na adenti na obi yiri bako pe wa fa no o kan ya na David wo obi obere no ho ase na o si ni kira ase na ni suo propros ma ye nyame bone yes na urade sister wa tia tum se wa ye bone dia ene me dia che no na mom akwala na wonyem no sa akwala no o to sase no so problem beba nti obi ku no yes David said no eye ni hu nsuo ni akwala na urade said no anya oba because David nti ewiase mysteries ni ahintasem ase na David ko ya akonchene oda holding pipe boni sun ne nansa achi ho na urade ye wo akwala no na urade suma obofo firi suma kum akwala no firi ho because akwala no anya onyame de ya eba eye ho eba from some Satan dia and sa okay Satan sakotana se fa adwene foforo yes nani abre se sana tie dia me se David me de ne ba hwe no sako ahini bi mu no okọ wo hene kesiye bi ho ene wo hene ne baba ko kasaye wo hene ne baba no fefefe David die gise na ni antwa so de bia so ogina na boro san so yes sori anopa ne fa nanim o fa nanim pe ampa David yes mon frère ne mame on fa no bra okoy ya no se so unimi oba so de o pretend ye but o minimum ne hwan unti so hinkesiye bi wasase so onim ne me David yes I say but only David no say I say good
me pesa me sesa wo hyebre mewa no oba no so ye ohempon kese ne baba or your princess no pretend because na communication be akoso in the realms of the spirit. Yes. Na David pell no te ase nya abotre koye ne ho ade ware no no te ne betena afie. David e ko ne yere no ho no abra on nyinsa no kosua no to mu no e to kosua ni mu na Satan so sa ne de ne ho nsuo e na ode begum. We need to yes sir. This time around one for David ho nsuo anto angu. Yes. Because so for David ho nsuo to gu ya and ode ne de atu mu a enam sa akwala no enya David de antinka urade be sa aku no. Yes. Na mom dia na ose wo ye o mix David ni ono ne ho nsuo no enu nyame betimi akose no ko David die wom na ye wo akwala no na ye wo akwala no o to no ma say yes akwala ni. Yes. E free Israel e kwa asase atifi asase anafo obi enu ho an ho ofesene no ye wo akwala no to ho no akwala nge na ni tiri nwi sei egu ni sisi achi berima. Yes. The friend Absalom wono na ma etue sika free tiri asase so e be hwe no ne na ho ofe na abra akwala ni nyini ya no ho no hyase. One day David yakọ oba no ko wura afie bi mu ho na urade honhom se afa na mmere duru se metua David ka ena be se ni honhom be si abrante bi so e fro na Sime ho na Sime nya ahoden no tene ne nsa ehwe David so no fa abo o toburu David o ka kire wo David sa wo makese wo e fri na ko wo be bre kopi wiase awie ye na akwala na ya wo no na e friend Absalom no one be two susa one be baba be hwia one be baba be fawo ni wa pamu de wa kwamana mam na huntimi ndi hini biem afi akola na nyini akola nya 30 years no sorry ne papa David so na kwanya akola ye friend Absalom e de papa David fa so no e wiase mi hu bita akola ni tiri mo ten. Yes. Adentia if you say that Satan amini no e duru mira bi o tata David ma David dwane na David dwane afiri o man Israel mu akopa baabi no anadwo bla o te hwa ena obofuo bi pie ye beka tire David say hey sorry na Absalom de we are ne ho ofe ena o sitie ntini wa wini nipa bebre akoma na wa soldiers wo na omu ugina wa ye omu so omu bo ho ba no bebrebe be 400,000 ene Absalom ena mkwamu omu ba bepe wakum. Yes. Sorry ne dwane no dwane free na himfie eti David ekon ene ofra ne mpnafo wo Israel nyina ne ohwe mu ne oyi emu mako 10 no ka tire om se omo hwe na chi ma no ne okọ ba bia ba eti David mpnafo say 10 afei ne mate ne girlfriends 10 no Absalom baye na opapa David dwane ena Absalom mi eboja man nipa dom e ba be gina ho na wunim abra na Absalom na mu nyina na oje afutu afiri man bi we fere na Ahitofel no o can the book of Joshua Bible say Ahitofel ewu da ena Satan dane ne ho say Ahitofel a owo David ahini mo munim no eti Ahitofel ho ena na David kwaji afutu Ahitofel ho ena na Absalom ji afutu eti omu na omu afutu afiri ho aho bakufo eye hwan Satan Why do Satan tie eti abra Absalom ni soldiers wo beduru ana na David ye dwane no hwa no me boja ne de ketebe se ho ana o papa e girlfriends na woni wo mawo no o san o mo lie no fa o mu nyina dade e wo dom mu oni o mo die abra ya boja danta on first one second third fourth fifth sixth seventh eighth ninth 10th super now before say oni e man ko dan o ko Ahitofel nchen ko bisa ne say eya dey dia na menya me papa sisi e na Ahitofel say onko no ne papa girlfriends ne nko da na no mo die sai o man ni mo obi amu o papa biem efi be ba no ho na Absalom
ɛne ɔpapa ɛmpena mako 10 ɛda that day abra ya bodwa obi agu no ɔhwɛ bi afei ɔhene David adwane na Absalom di nkwasi asɛm obi bebu obi yam Dabi. ha ahenie ne ho abafin onyankopɔn tiri mu fɔ atɔfɔm Yes. na Absalom kuro ya afei duru mmerɛ bi no na David homete na David dwane yɛ na ɔkɔ odiifo panyini bi hɔ yɛfrɛ no Abiata na Zadok na ɔkɔ si kyerɛm sɛ agya homemmɔbɔ mayɛ bɔne bebree Yes. ɔsɛ wo bɔne no a woyɛɛyɛ ne deɛ onyame de akyɛw na ɛsɛ mu nka yɛ dum ɛna di w'akyi ɛyɛ sasa gye sɛ mete firi ho na ɔsɔɔ David nsa wɔde no kɔhyɛɛ baabi ɔpae akɔnkyene man 40 days na ɔwieeɛ ɔsɛ kɔ Absalom deɛ na menya no ɔsɛ wɔmfiri me so nkɔ na wonim wokeka the book of Joshua Bible say abra yɛwo Absalom too hɔ David kɔhwɛɛ no na Absalom tiri nwini mu apae mmienu na akyekyere na akwalaa no hwɛ ɔma ɔpapa anim no ɔhwɛ n'anim sɛ na ɔbu n'anikyie na ɔkyew no na David deɛ wanyɛ dɛn wante aseɛ ofiri sɛ ɛyɛ akwalaa su onim sɛ ne tamfo ɛna waba ma na wo ne sɛ ne ba. Yes. Senior. Yes, you won. Hello. Hi. Awo mu nsɛm dangerous. Yes. Dangerous. One day, na Absalom tin so say apue ni atifi papa David ni hɔ me na me yɛ ɔhene ma me ntua na mo na me hwɛ bi kura na David abɛtete kuro na na afo ba bi manya na twa ne ti. Yes. No ɔtena apɔnkɔ so ɔnam kraw na ɔfa mfuom kwan bi so oduru hɔ na nkyɛkyerɛ wɔ hɔ a ayɛ kusu na pɔnkɔ no oduru na pɔnkɔ no wura nkyɛkyerɛ no mu no sɛ na dua bi akorɛ ayɛ sei ɛna sɔ Absalom tiri nwi mu na pɔnkɔ no dwane yɛn sɛ odwane ɔte ne so saa no odwane firi n'ase na Absalom sensɛn ho na mpakyɛw sɛ dua so me tiri nwi mu na me sensɛn hɔ a ka me nso dua no mu na menyi. Yes. Nanso so ɛyɛ ya Absalom ntimi anyi da na ɔka dua no so saa mmerɛ nso na David akoa baako ɛba ɛna ɔbɛhu no sɛ Absalom ne sɛn ho nanso ɔnwui na ɔdi ne kakɔ ba ɛyɛ military commander baako a wɔn deɛ na ɔdi ɛyɛ David akyi na ɔsi ɔhu Absalom na wɔnku no ɔsɛ mpare me ɔhene ba na me nkoku no na ebia David wɔyɛ sɛ nyina bia na ɔpɛ de ba nasɛm nti opa me nkɔ na ɔdi me ka bodyguard ni duro na Absalom ne sɛn ho wonim sɛ ne nyankopɔn honhom na arrest no. Yes. It didn't sense wrong. Yes. Yes. Now, quality second, one in Fibako. No chance you know about from them. Absalom I day. Well, no two nipa. Echo ball. You David Amanier. Sakwano. Yakuno. The Bible said David go home. My brother. Hello, my idea. My brother. I walk back. And now, yes. Because I wore that form. But we are just like that. Yeah, would be a yam. And I know we are say, would the tarry now white? What breast sign to your baby? BB or Jacob. The same thing. And they did Jacob. I pray Jacob, and you know. And then the year penny your friend Leah. Leah, you be a agenda woman. Where you need before said Jacob a tad, you know the man Leah. No, I told the same thing at the man Rahel Krana. Leah ni brave Rahel. And to the piano, I have but no cook any nunkutri basa tan and one in the editor. Noon also Leah were chili bape. Any you can't say Rahel. That's one in a pray, Uncle Hifa. Shagino, the castle or baby of foolish, which I was here. Now, a good Merabino. One day, and a Jacob, a cold crobis, your friend was Samaria. Or Codrus Hornomon. Now, Abosom for a share or more your fan. And your fan or more channel. And now, oh, who or baby in warfare.
No one any can or tears here. No J match. To J match, in fact, nice I mean careful food. That's shit. That's it. The cheat a couple was tell me what you want. Cut the opportunity. Honor Jacob. As a sow in young couple seeker. What you call bar for dear. And the man sabo someone. And you are bar for dear man, we are. Bible said Jacob when I'm coming a walk on. Or she are paying me. No, she are not so coin. Because I marry a cream. No paying me, say. Damn what to be home. Say, paying now, she are. No, Satan. Yes. And to Satan, who would say, what baby? What pay you? Yes. What you need power? What you me before down for? Yes. Ah, do. Oh, you need power. Hello. Hi. This is Satan, where dear ya? Oh, you need power. What me before down for? If you are so much. Yes. Yes, buoy. Now, what Jesus did, or Jesus can we know why? Satan cross look catch it, and Raddy say, and wow, a dear, I hate Jacob. Yeah. Say what bread do we shit a man and so many what the mammy did. Yeah, Raddy say, and correct. Because I said, a yet Jacob Edian. She said, because I said, Jacob Edian, dear. Or turning a chip because what could to me for her. Or did not dear a cob wabboson. Not turning a ticodima, yet Jacob. It's a brand young couple turning a ticoma Jacob 3 years. Sa and fear me and son. Shall be a Satan the year. When a Satan who say, Sammy young couple dine a ticodima Jacob also yes smart. No, any scary doos, you know me. Yes. I yes, I am any pan. I say Messi. No, I am smart. A toy, a kura, and yet Liam, no catching Leah say. Leah, Samaria had it dear, and I'm so young coupon any Jacob a dear harmony to one cohobium, no jow by the chili. Joe Bayan, Nana call library, her friend Zopa. Sazipano. On a Jacob a corner. No, ye Leah about one in a tea. Did Jacob and J. Sabe, ne catch her again, you on puzzle. One day, and a Leah Yard to the say, says Anna there, me, Jacob, mammy. Now, so the entire Jacob and call Leah home. Leah Pentocodo or Pecasa. On say, Sa is soon, say, we are better man, no, here at no, or was a sunimu bibia, bibia, Yana, one corner or don I dare a froom. It's no one in a collar and a da. Now, Leah Nya, can you say? So, what you make create a problem ever 2 a year 1 night? Nakola and Intemua, Jacob Nakola and Intemua. Jacob Big John one about before one Ulias. I don't know, could do in the banner. No, catching a Jacob. Ni bapayina your friend Reuben. Say, Reuben, ko na ko foul papa bawi. Na. Na papa hu a obe tan eye akwala no. Yes. Na nani aba me so. Leah nwina nkwa akira nhunu say. Na se wo tan eye akwala no a ono so Reuben no ade na papa de beba no so. Wa nwene sa a foolish woman, that's how they are. Yes. About Jimmy for Jentry, who do a bush yaman or Bebano. A honor Reuben so as on the warrior target. This is more thing. Yes. Or Tamo Papa Clergyman was you, Papa, or Chio Papa Bawa. You are born. Yes. We are born first, we are born second, born third one. And that Satan, ye fast. No other than the Baba true, and yes, Zopa. Yes. Satan, not the Jacob, any Zopa. Oma wo enkwala mienu na wakoba o papa eni na wo nkwala mienu me pa chaw na so ni na konyem aka ho eni na wo nti sa akwala na mba wo no obefra wo sei enya asam kese hona David Jacob bae o hwena nim sa Leah oye bone
makɛse wo Ruben firi na ko ba ise nsuo wo abrabom wo nyina da wo behihim saa ma yiw kanie afiri wo nsa wo bebrɛ wo ne wo ba behye wo nuanom ase wo nuanom nyina ba be yi agya wo lia makɛse. Hello. Hi. O wiye ya no hona Jacob ehunu se akwala no se wo jai ma akwala no ba wiase a akwala no edi problem be ye de ya ebeba hona Jacob kese akwala no no ya ade bi one day akwala wanya 8 months dia no ho sa ase sebi nsu ogugu o twem ye pa no wa wo akwala no o wo akwala so no wa ye de ya no wa Jacob the kum. Yes. It is to say, Sakwalani betoha and Gadia de Bessie. No problem, ma. And Tinya warning in complete. Yes. Be one more. Pine is soon banya. Ukunutimunu. I'm telling you. Kalana ma woman. Nisubai. Obama must say, Omunina. Yes. Bedroom Lebanon Kalani bre. Na you ukunu de we sit here. Bema bisu wo hwa nkwala na nyame de wo mate wo no said ya wo yiri suban sitie jimi awa jimi nti nkwala no me se abe de ya on be sei unim oba na chimi to the stand say onim nyansa say awo na awo no awo so hambo ma wo bema no no okrokro na utimi nya odo ne tema na utimi ne hwede ya akwala no sa na tie ma me kire wade ya amumu bi wo ho no ma mo nti wi ase the macrocoism reflect the microcoism. Syria. Yes. The champion. Hey. Also Monty. Dear person say. Dear Yatin was wrong. Sana Tia was Asisu. Yes. When dear. Abra a queen of heaven edim kwasi asemono na Israel call ne nase akopam wano dey no Nyankopon ye according to Isaiah. Yes, be Isaiah chapter 50 and now quotation doors into be any content. Isaiah chapter 50 verse 1 tie o Nyankopon jai enkwala ne hwe enti ho na me huru se oba ye obarima bone no ode ne fa kwa bi so a Bemani to our woman kwala no eye de ya eso te meboa. Yes. Eti majority omu ye wo bema sebe on the oye ne dey papa hwe apa wagimi nemo ye wo bema utim se obo no homode okoba ne ho nkyere no but akwala no so a onhwe no atentia ubekwa mu deep down our time the mad ya ne yere no. And we develop what you call a subtle hatred for the children. Yes. Ebi wo Bible no. Sane Nyankopon ni sutie. Isaiah 50 verse how say? Say Urade sie ni. Say why na sie? Urade sie ha to aso. Ehia na mo na awarija ye nwoma me de me gya. Ehimfa. Na mo na awarija ye nwoma na me di gya na ye den. Ewo. Aha. Anase. Makafuo mu hwan na me. Makafuo mu hwan. Na me ton me ma no. Aha. Hwe. Muamumu yonti na waton. Na mumra 20 na wajai. Mumra 20 odiya ya. Wajai mo na. Wonna o ma me nkwase asem odi yenti na me awurade me se me hwa mu biem. Yes. Wo mema mu. Hello. Hi. To aso. Adenti na me baaye no. No obiara ni ho. Me frey. Obiara anyi so. Wote. Eti obi wo ho ma ba ma no oni oba na chai oba no oni ni chai no be ma ni timi koso ko hwede ma na oba no wa polutu nkwala no adwene wa kekanse mboni afa papa no de akere ne de ya nkwala eti nkwala no hu anu o makosie. They don't have regard for their father anymore. I'm telling you. Hello. Hi. Ajimi samu na ma ni bidie na eno no. Eti Yesu say Onyankopon sa me bae na me frɛ ye no me ba bie no oje me so me ba bie amba nti enyanwa sɛ wo ba betimi asoro so aba osu. Yes. Nam de o ma me aye de ya aka kyerɛ no ahona sa cases no efiri
nti obi ho na ne kunu ani ne ye hehe no obeka kire ne a sa way no very sensitive. Yes. So one who nyansa pa wo de betu oba no fo na wo ye mistake am oba no sori tia be na I'm telling you oba se nkwala no wunim wo oba no de wukunu oni tumi ye de ya e wo so na akwala no de ye ne de ya ne ba oba kese no kese na wo ye ten age so ko hia obi a odden wan hia ye mu bi a wo boa Senior OPATAFUOR wan hia wakwala no de sa wo de be kode ya wo de be ko wuom because we are joking with the ordinances and the decree of ne papa and nam ne maami jimi. What else? Eti Yankopon developing subtle hatred for Israel because of omu maami jimi 70. Sanati o eti nkwala na ma wo omu no omu future omu wo jibi obi wo ha otiwe o maami no papa the same thing na see ye as BBC Ravels be see wa maami no papa ntem na ma oba ami sorry free o papa ho o papa free o maami so ho na eye problem nti o call papa ha o de oka o call maami ho so o de ya I'm telling you said the to papa o maami no udi agoro bi be de ya ebeto because ya de ya create e wo abusuanim. Yes. Question ba ko hense ma atwe apie. Hello. Hi. And every action, steps, beyond, I just so consult to be in some way, dear. That thing, it is Jacob actions back up. And no, and now one day, Jacob cursing the man, because quite your mama made you my fashion. I hear Bemani, you do me, Jacob and Kwan, or Ban will be uncommon. What the sooner reho, one casa. One day, nipa ba kope. And Joseph no who say Joseph there. Oye nipa na okọ papa nchen. Okobutu papa na ase. Na okọ papa na papa di nkomo. Enti no free ni mu ehira no. Ne manyinara mako 11. O kese wo mu nyinara ese wo mu life. Onyankopon anka say, hey Jacob dia waka na menye. Oh yeah, dear, yeah. Oh yeah, because he is the father. Yes. Because on it, sanity. And I wanna move on. Fan normal, and I'm woko. And Kawa for Kwame Aure. Hebrew Brayan son woo. Obe woke to the night. Umami be wo kro to the night. Una na ba kusukuro ne kunu unu ya baba kusukuro. Enye bibi na esi. Yes, bibi na esi. There's something there. Yes. Na wan ene kodi kodu. Eh. Ya hwade. Ya wo Yesu. Hware shift. Any ravels be a esi. Yesu to ho akram. Ena krom ho ntafo ayifo magicians etimi hunu se. Ba pom ma bia ye den. Aba. Atasase ne so. Yes. No mo shase se o mo pena ye dey. Akunu ade ebo Joseph ni Mary ne se na da bia nyame honhom ben o mo. Yes. Ti no mo coach. Yes. O coach o mo. Amo guidelines. Eduru mere bi no Mary obanyansafo o hwe de yakona no ode. No ka kire ni kuru se de ebe nti na akwala ba ko ya wo no da bia o mo pa ya kun e dwane kwa yenkobu sa akwala na se. No mo tabi ndi ni ko siya bi ho. My friend Simon, ohwa akwala na no se mani adu urade nkwaje ne mani age. Sa akwala na yaka ne ho asem no se woni. Akwala be ya obie na no a Mary Joseph sa akwala we ne so na nipa bebrebe wu. Ne so ena nipa bebrebe nyankwa. Sa akwala we enu nti nipa ombenya oje. Namam wo Joseph de unyini nche. Mary oso be wu awreho awo ba kope. Yes. Hello. Aye. Awo de ya ba kope. Now Joseph Mary omo kwa abusa. Eti abra Simon Kasar. No mutiri mu ntene wo mo. Akola be na makwa ugu na. Sabe yesi ne so na nipa bebrebe wado yo wudi ni ana.
no say pam no dem call oba ho also you odifu oba 84 years once ji akwala say musumani ehu awurade nkwaje ne me ho asepe me akwala we ni nti yebeku Yes. hello Hi. akwala ba akopa wo no bi wa wo baby enu an na firi ho unpeja biem waton ho ne manyina la usika nyina sa obi wo ha wa wo mponya me na ba mu nka wuyi na saade na to no nti wa hunu nyansa se ma me nkobusa akwala na se na wa de achichi wachi na wo kɔ na wo ba na ade aye nkatebo we Bona todwe. hello Hi. ube mi amema wa adwene ada ho wo de aye nkatebo we ni nsenkwa Oh. ankobusa na se sa from tiri no mu se akwala one day or the problem beba hello Hi. enti wo ya wo no bia Ezekiel chapter 16 verse 1 down yanko 1 to 5 10 yes yanko Ezekiel chapter 16 verse 1 to 6 what say na awurade asɛm baa me nkyɛn awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ onipa ba ma Jerusalem nhunu na ɔman ne nyinara brɛ ɔmo brɛ no deɛ nti a wo brɛ deɛ nti a wo ma aba asesa no ma ɔmo hunu deɛ nti a saa deɛ ne kɔ so deɛ ya na wɔka sɛ na ɔka sɛ awurade nyankopɔn ka kyerɛ Jerusalem nie wase ne wawo asase ne Kana asase so mepatɔ wo wawo ase ɛwɔ hen wo wawo ase ɛwɔ hen wawo ase ɛwɔ hen abakɔsɛ bɛn na wobɛte fa wo ho na wofi sɛ wo maame ka kyerɛ wo sɛ me wo ketekete me de wo kɔɔ baabi na mehyia man bi na menim ne baabi a na ɔsɛ wobɛhwɛ ne yie montete saa story ne bi Yes. na mepatɔ wobɛhwɛ ne yie ɛnkatebɔ wie ne nkekura wo maame ankɔbɛka sɛ yɛhwɛ ne yie nanso so wo maame wanyɛ dɛn wahwɛ wo yie ɛne wawie yɛyɛ o wo maame ba ya no ɔmfa nkwasi asɛm nko ya aboro wa deɛ na wɔn ho a mehwɛ ne yie no ɔde bɛyɛ tuku no ɔburu fufuo wie ɛne sɛ nansɛn wo da no ntontom wie o tie ne yɛ wawo ase ne afiri hen kwan bɛn na wo fa so wonim sɛ wokɔ dentist wɔ sɛ wokɔtu wo se a ɔkɔhwɛ wo se no history meboa Yes. ɔntumi fiti prɛko pa nya dɛn Into. this was show se no ho abakɔsɛm na wo so wawo na wo yɛ ho abakɔsɛm yɛ deɛ mu fie hɔ deɛ na ɔ to aso wase ne wawo asase ne Kana asase so wase ɛne wawo ase abusua ofiri mu na deɛ ne wɔm bibi wɔm wagya yɛ Amorini wo papa fie wo papa ɔwo wɔ yɛ deɛ na wo pɛmpɛn nyabokyerɛ pɛmpɛn na wo papa fa so woyɛ asɛm bɛn na wobɛte fa wo papa ho wadwene yɛ wo sɛ yɛ wo papa na ato no na wo papa woyɛ ne deɛ wonya ne mogya Yes. woyɛ wo papa ba ɛbɛto ɛti deɛ na wobɛteyɛ na asɛm na wote fa wo papa ho no so no ɛti anammɔ na woso wotoyɛ wo maame ɛhefa na wɔfiri abakɔsɛm bɛn na wobɛto fa a wowɔ fa nom ho abakɔsɛm bɛn na wobɛto fa a ɛyɛ wo maame fie afuɔ ho ofiri sɛ wo maame mo ebi bɛtɔ because wo so yɛ mogya no bia Yes. to aso na wo na yɛ Hetini wo na yɛ Hetini nti wo maame wɔyɛ dieni wo maame yɛ gurumani anaa wɔyɛ mampurusini wɔyɛ santini Yes. wɔyɛ anwonani Yes. na mu nsɛm te sɛn ɛbonofoɔ a mowɔ dɛm hɔ a mo abusuam sɛ na teɛ Yes. sesalafoɔ a mowɔ ha mo abusuam sɛ na teɛ kusaasefoɔ sɛ na teɛ Yes. gonjafoɔ sɛ na mabrabɔ mu teɛ Yes. nsemafoɔ nsema kɔtɔkɔ sɛn na mo deɛ ne teɛ asona de seɛ beretuo ɔyɛ kɔ aduana deɛ na wobɛteyɛ na woteyɛ no so wotu ho anamɔ na wofii sɛ saa deɛ na ɛwɔ fie ɔ na ɛtwɛn hwan ɛyɛ woa no so ne ti Yes. Senior. toa so ɔse deɛ na wawo mu deɛ tie wo maame wo papa yɛ wo wɔ mo no ɛdeɛ na si yɛ yɛnkɔ da wɔwo wɔ no ada yɛ wo hɔ wɔntwa wo funuma wonim deɛ nti a hwan ne yɛba wo no a yɛntwa ne funuma ebi asi da Yabi. nanso yesu kasa no nyankopɔn kasa kasa wɔbɛbuom sɛ yɛtwa wo funuma firi wo maame deɛ so a yɛkyerɛ sɛ wo maame fie sasa musuo ne amanneɛma bi nyɛ dɛn ɛni wakyi yɛtwa ɛti baabi a wo funuma
ya connect no ya de ya twa so when na yes akwankyere ne ma wo so na ye ma wo obi tituru hu se pokuya ya adwoa kusi amponsa me ba ya ma woni me akuafo okuo me ba be ma amponsa de wo ya busua mu yi ene me yi utiri aye ofuruma no me yi utifiri ase ebi nto da obi anya bi anya dai amfa ma ade wu maame wo wie ya abemuduro ene wo dwene ho Oh, yes. awo na awo ne de emfa ne ho abemuduro na miura oda hospital onya na obusa miura abeno akoto abegu ho Yes. eduro no so enti obaya no akwala no ho amamere no de ayefufudie Yes. ani wa wie ye yo na mi shira to aso na wawo mu de da wawo ada wo no wantwa ufunuma yantwa ufunuma de ba bia ufunuma hyene yan mfiri ho abosomsom dada na enkonya tuntum dada na ensa dada na no amu na uti hye to aso na wamfa nsu anware wa ma wo ho amfi ye twa hwan akwala be na ye wo na ye nware no ye gare no nanso so abosoma sasa abosoma duasa esasa no ye gare o why na ye spiritual bath ma mumu bebre mi nsamu na me ma akwantene wa mu dware ye Yes. why na nya abotire dware o why na dware o nurse ni ba ifuo bi oba biri wa bi akrom ho di odware ni bia wo de sasabro ye no Yes. di oye odware ni bia no wo de nkwala ya le no reference say asabra asram eni asabra no ka bom wo de aye krom ho nkwala nyina wo te won so ya friends won ne oba panyini enti awo ka obi a na oye ni sisi ehwe konongo kwan eni wono animu a ehwe eye kumasi dwom krecha ne obedwaro enni bosome miensa ne ode yare atie guso na wasao Yes. when the carry o obi anya hwia ma wo na odi nam mu kunkro na wabrabo wodi si hai sikato nsam na ahye ye hye obo emmamu oda na obi abebie ade no so no awew owia omode ya akohoma chop free okoni baby. Yes. Hello. Hi. Ade tia no pa ya akobon attack so obehu na mpacho sabe ye fa nipa asase de Debbie. na nkasa akwa na obawe wo no woni uni twaka nkwa obawe wo because oni wo twaka obi wo ha mu fie no mu ye married to a marine kingdom mu fie no mu ye married to a satanic world mu fie bi a mu ware bosom kasie bi mu ware edua tumi mu ware nkonya tumi ensuo tumi bi tano tumi bi wo fie o asuo ya tumi asuo abena bi wo fie wa mu fie no omu ware sa tumi no edunti na sa akonya na ye akom tumi ni wo why na dware wo nanso de wo ba no tami ewu na di dware no nyenya ne ma otiti dware akwala no ne e kokan yesi we e duro hello Hi. dware bonne ni dware wo Yes. to aso nkyene nso enkyene wamfa bia nsrawo wote wan na sra wo nkyene obie ni ho wan sa yawo wan sa de yawo eno ano no ye pe edin da ye hwehwe akire ohu da na de ya me yakran se tetefo no madwene no se de na ha omo obi tokokokura cha omo omo no ma no ato ne badin won ko hwe nipa na busua mu hunu se nipa we omo nim se abusua no e won so edin e won sunsan so bone obi a no de ne ba to no obi a no de ne ba to no obi a no de ne ba to no I'm telling you obi o ha o maame ni suba wo temu nye o papa ni suba wo tu nye ento ne badin da o tu ne badin a akwala ne be ye problem duwa ni suba mbone ebi na wa wona naninu enye fu kankan tantan bi na obewu akwala kofa bonsam su e dia beto no so de ka wan wa sanka ye dey eti wan na sra wo nkyere
ɛyɛ mmerasa wo a wote ha no yɛwo a yɛsra wo nkyene ɛnyɛ nkyene a yɛato afiri adan mu o ɛnyɛ nkyene ne yɛka yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ nnipa bi a yɛbɛwo bi a wɔse yɛto abrabɔ mu nkyene nti yɛwo yesu no yɛde gold na kɔto n'abrabɔ mu nkyene sika bɛn ne yɛde bɛyɛ wayɛ ada wo papa wo maame yi wo pie kakra yɛde hyɛ envelope mu koraa no wɔahunu nyansa a wɔfa anyɛ biribi ante hɔ na ɔne wo papa wɔn de ayɛ nwoto mu na wɔn wo na sika no enti wo naming ceremony sika no wo maame no papa ɔma yɛ deɛ ya ɔma di ɔma ahuru adwene sɛ ma yɛnyɛ sika no bi koraa fa nkɔbɔ akwadaa ne ti so afɔdeɛ mfa nsira ma no ade sɔfo ɔhyɛ ne nan so koraa so yɛ bɛɛbo nsam ana wabɔ mɔden na wawo ne watam akwala na onyame bɔ hyɛhyɛ ne so no na ɔde abɛgyina sɔfo bɛɛbo nsam anim enti sɔfo na hwɛ akwala no anim sɛ yɛ ha wo na deɛ watimi awo no ayɛ sɛ wɔhyira akwala ne nsa ya bɛyie nsa mɔwura twetwe ɔde asi akwala nso wakɛsi akwala no so many years nso wa pretend sɛ wɔhyira akwala no enti mu a mo ahwa ne amfa na nkɔ child dedication hwan ne amfa na nkɔ wo ma no hwan na wamfa na nkɔ kyerɛ wamfa na nkɔ ma sɔfo sɛ wɔn hyira no na ade na akoa no hyira no na nhyira oni nhyira bia wɔ ne mu nneɛma pa bia ni ne mu woso de oba kɔma no nti abrabɔ na nkasa wo yɛ ntu mu nkyene o na onipa yɛ ntu ne mu nkyene so no wɔte sɛ sɛbe oni nyina so wɔ abrabɔ na wate wo hu ɛdan a eni nyina so a mframa ba emu nguda timi awo misura awo kyɛn bibia na nkyerɛ sɛ menho nanso misuro mihu ɔba a onyim sɛ ya na meyam de me pram adentia sɛ wonim de hyɛ wo yam bato Judas ɔmaame anyem no ɔmaame anyem no me bato Judas ɔmaame anyem no wankɔ asɔre okay wankasa me bɛyi deɛ onyina ɔbɛyɛ president ɔbɛyɛ dabi ɔbɛyɛ deɛ ya hello kasa urade kabibi kyerɛ me urade kabibi kyerɛ me kabibi kyerɛ me kabibi kyerɛ me hello hi on say wiase no enye John 10:30 yes to aswe na yin twasoro ha ntoma nso wamfa bi ankyekye why wo yɛ bɔ wadaja mumu bi ho a esambɔtɔ ne yɛde kyekye mu entoma bɔni nanso so owura Yesu deɛ yɛwo no no abere ɔtan manyamuo no mu no ɔbɔfoɔ kyerɛ ne sɛ wɔnte ahabammo no na wɔmfa nkɔva akwalaa no ɛno ne ntoma a yɛde kyekyere no yes adetia yɛ kɔva akwalaa na dagya ma onyame anim onyame yɛ kɛse wɔ no so wan ɛne bɛ kɔva awo obi ankɔva wo enti woni ahobambɔ enti na bibia timi to yaleɛ basa yɛ jiw sika yɛ bɔ fam wotimi sɛ wankasa wani abere pɛ sɛ wobɔ bra na so still what the pemwa na why ha obi de ntoma fira ye mfira ntoma o enka saa de we nkento da no anse ya wo ya to asawram na wonam wiase woni namu a na wu a ne ade ko ofo ase kokoben ne akosiem to aso verse 5 obiala yam anhyehye no ama wo na nka wo abusuafo yam hyehye wo ma wanka de mekan nka o ma nka bia nkyerɛw ka o ma anya wo sa obia yam ahyehyɛ na ma nti no ase ya wo na wonam de be asantefo so de kase pintin bia dade ya amen to aso obiara yam ahyehyɛ no ama wo yenu mu biara amfa nhu mmɔbɔ na wɔto wo twene yɛ sere so yɛ to wo twene nti wo maame ankasa wo gya wo de wo to wo berem nti mumu bi wo ha wo maame te ase no sɔre a pa kɔ mi wu a bɛbrɛ o wakɛse yes ampa so wo maame wu yɛ mo brɛ wo de atwɛn kahyɛ nkoduru masumu nyadai wo sɛ wo sia wo bɛbrɛ na me papa a wawo me ɛbɛyɛ dɛ na me nse no hello hi me se deɛ ya me papa a wawo me nse no da ɛwɔ sɛ me sɛm papa ɛso se me sɛ na mɛbrɛ nti ne vice versa no wakɛse me no nkwasi asɛm saa na Sarah diɛ Sarah sɔre a wadomi Isaac saa problem ba ko no Sarah ni ba no so no abɔ ne fie de bia wɔne Abraham nya asɛm a nyam betua wo kapa o Bible ni metima ko tu akyerɛw the foolishness of some of the women
And to me, about misbehave when you come to me, I'll tell you, you are foolish. You're a foolish woman. Go and change your ways. Yes, I'll be bored. Mekatro, me friend will be our assassin. Yes, senior. I'll be hard man. Timan is I was. Why you ding? OPATAFUOR did my times. Oh yale. Who are thou? You are very foolish. Because when you are now, who yama debi, and no me about a tongue kwalana sono. Ye jim kwalana enya day. Enya ye and tinea was a tia wall foolishness no. Opa get offended, metia. Yes. No, you're shady. You're shady. 1 Samuel 25, 1-3. 1 Samuel and a bottle. 1 Samuel 25, verse 1-3. My most secret TV. Next week, question be a cabia next week, never postponed. Na Samuel wui. Dear, or dear for Samuel woo. Na Israel nyina aboaboa na no be jam. Ebe jam or difficulty, aha. Na wakora no ni fie wo Rama. Aha. Na David sane David things so dear for Samuel woo no and was so ba. Aha. Na obarima bi. Obarima bi. Ewo moa na adwuma wo Camel. Aha. Na obarima no ye onipa kese. Wo ye obarima wo sika. Wo japade papa. Aha. Owo nwan pemsa. Wo nwan bebrebe. Ni mrechie apem. Mrechie bebrebe ponche so bebrebe. Na oritwa ni nwan ho wo Camel. Aha. Na obarima ni din de naba. Tie obarima no ni din de ya. Naba. Na ne yiri din de Abigail. Ne yiri din de Abigail. Na oba no wo adwempa. Wote Abigail ye onyansafo no ho ofepa yie. Na ne ho nso ye fe. Ne ho fe. Na obarima no de. Obarima de. Na oye din. Tie unim de ntia Bible say oye din. Meboa. O ka se na ni edin. Wa jimi bruta. Mama nchirawo. He Jampoko 23-26. Jampo. By the same 1 Samuel 25 now what kind of Jampoko 23-26. Na Abigail hunu David no. Tio Abigail obanya nsafo. Sa oba se oni ni nante abrabo wo sum betwo. Tie de oyeye. Wo ye ntem free na funumu. Woni de ntie Abigail hu David wo ye ntem ko hia no. De esi ye ne se. Wo naba. Wo ajapade bebre. Wo nwan bebre. Wo onioma bebre. Ena wo nko a omhwe wo onioma ne so no. Omudi moa no kra didi. Eti David ti ya oba abejam eye odifuo Samuel. Omuturu kwa mu na ensisire ni nyata atu agu nwan ne so. Ena omochichi omaku wo. Eti wo nkola no kra adwane akopa ba bi ate. Na David release ni soldiers no. Sama mo mpere mo mo nwe emoa no. No mo kro ye. Enti omo kro ye in fact no ma ye mre. Tombo turu eye na ba ho. Se wo gina ho. No so wura wo nwan no se han wo se hwe ene de nyame nko a. Nka mo ani nyina wi. Na so ye sere wo se yakro e de amaw. Busa won kola yi na ekom de emaye bibi ni. Ba ta we. Bema bai no onim nyansa asem we nka ye ntokwa. Wa jiminti. Bema kwase ampanyi. Obie na no a Unyankopon no osoma ontima waduane ni ankom osoma ho. Enti obarima bi wo ha odidi no ome ana okeka de ya. Kwase asem. Okeka kwase asem na David bufu ye. Me makuku senti so sisire ni cheme we ya. Kwa ya de ya. Even important ho no ye de tete wo se wo hia ho no obesere ho aduane a ye de. Mani bi me beto me papa sa no de hye me tirim. Wo de wa anya sa. No did David yatem. David tina ne baby wan cash yo. Obi onyame tumi won so. Wo kwasia what me bi won odi na tem for no reason. Obi a wo gina ho a soldiers fo bebrebe. Ekobe 10,000. E gina ho ye commander. Na wo nsura de akura na onim nyansa. Na soldier barracks na wo ko wura akodi di commander atem. E ba ne sa obema no. Na se onim nyansa. Ko obi onim nyansa bia. Soldier barracks onko di de ya. Nkodi nko se hunu da. Na say through papa so say watene ne nsa no board David yesum because of feel say when you are the four who are there beat him enko ba bia na David also say onim say David when you are this year you are brempon tie akonya so na David ma orders mo fa ni team meto me na sisi a ti ko mu twa ni ti ho na
Abigail gyina no so hu se ye o ma yire na ba o mo bekunu no no David ka miura nyankwada kwasia we wudi na no asem atia. Yes. Yes, 23 tie. Na Abigail hunu David no. Abigail hunu David no. Oye ntam free na furumu so si fo. Ohu oye ntam Abigail tie furumu so no si from the ekoso no. No odi nanim butu David ani. No odi ne nanko butu David na ase. No bo ni mu ase kofo. E no bo ni mu ase kofo. No odi no hwe na and who koto ha now so oba ye bibi say ya bema ye ntimi nyina no oh he me anam kam se bema kra so kotwe mpena na oba woni ne ye 1 2 I'm sorry ni jaye den oba wo boat ni mpo so be jana no odi su ni nkotosra besere wo ni jaye den. Yes. Na de aboa me yetimi ja wo ntem no ka wa no aka 3 and fine case. Yes. Hello. Hi. Enti Abigail kura skills. O mini koto ha no so David nase. No tie sum. Tie nsem Abigail beka. O say no de no hwe ne nana se kan se. Miura. Mesrawo. Amumu yoyi ntome so. Tio. Mesrawo. De mi kura ye bia fa chami. Akwa we mi ware ni mi nya wotoda wo. Fa chami Miura. De wa ye bia no. Fa chami. To aso. Nema wafuna nkasa mu wasuma. Tie. Afa wo de chani wia. Mesrawo. Me de yanka me nsan fata nso ma menka makuma mu asem kakra mfa nkere wo David. Yes. Na ti wafuna asem. Enti oba bi oba wani mu a eja mesre wani mu adom kasa kakra. Wo be de akasa wo ma ne nkasa. Osre wade a be de akasa me ma no. Yes. Hello. Hi. Na ultimate time afie light bay e de command so oni ni free. Yes. Wo ta wo su mu kura nya hwe. Yeah. Hello, Jamsra. Enti sa oba hanesita capacity of kasada ni jaye den. Yes. Oba onim kasade. Nti Bible kura kasa oba na no de hwe hu ye won ho. Yes. Hello. Hi. To aso o say Mesrawo. Mami wura mfa na koma ntu onipa huhuni na aban yi so. Wote mesrawo mimi kunu oye huhu di kohwini be ma. De David de waka tire wo bia emfa wakoma ni akire. To aso. Na sani dintie no. Wote o se sede ni maame wo ne efra ne na ba no. Se otia ne no. Sa no odi o. Na ba ne ni din. Na ba ne de ya. Ni din. Ase ne hyen. Agigentwisem wo ne mu. To aso. Na me. Wafuna de. Ma nhunu mi wura mrante a wosoma a won no. Wote. Wote me sira. Fa woni to manim na me kunu de. Sa no otie. Se de ni din tie no. Sa. Se de afra ne na ba no. O ma me hwe no no de ma no. Na ba no David sa ase ne sei. Ase che se obi oye jejentwie kwase yampanyini. Hello. Na David misraw senkam wa ha sankam kuruma ni san kwase ase we. Yes. Facha no to aso. Na afei miura Saura de tiase na wo kra tiase awurade asanka na wo medi moja ho so se wote wo de wo a won sa beto yes o si tano kokumi kunu kwase ampan ni we na nya echena bi wo nya ni papa bi ankunu se kwase we na nya me asa beka se okum onipa enti na amane e ba wo so chan life man enti obi wo ha I'm telling you point blank Bema wone na nyimo no wajimi. Yes. Bema wone na wo no wajimi. Yes. Ade a wo ye bia no. Edi musuo na beba wo so last minute. Yes. O twetwe wo na wo made akọ ha wo. Ti duru mre bia gise nkwara no wo mu dwane. Wo di wo mu dwane ne nsese bia woni na gyaye o. Na mom ti se wo dwane ko onyame nipa bi ana obi a wo den. Yes. Ti nkwara no ko dwane nya sa de o ya no. Yes. E de amane e be den. Ha beba. Yes. Na ba asefo ni bi wo. I say we nyareho. Arehosem. And imagine say Abigail am pacho enanka David kuna enanka Naba eni Abigail wo ba enka wa hankwala na hankwala no. Yes. Wa ha wo mo ay common sense obema de woni tire oba ko school bo PhD said day nya na fa ne bema. Yes.
And you are the head. And you was in the beyond watching him go. Now timid handle wa bushia. Now what better man I can't say. O soja ni penny na ojina ho. What you nan try your whole guy. Akobona soon. Now, yes, Shadia. Be Job chapter 2, verse 9 to 10. Job 2, 9 to 10. Job 2, 9 to 10. Job chapter 2, verse 9 to 10. Job 2, 9 to 10, also. 9 to 10. Aye. Na na yiri bisa no say. Tio, Job yiri busa no say. What da so kura wo mudie mu Enti wo de ekwen wo da so de awurade achi. Dumi wo Nyankopon na wu. Ye de ya. Dumi wo Nyankopon. Dumi wo Nyankopon na ye Job wu, aha. Na wu. Aha. Na obua no say. Aha. Said the magigentwe no mu bi. We a very foolish woman. What Jimmy? Na wo ka say. Oba wo kasa wo nyene. De obo so ne asase de me ye den na me dome no. Wafu ma a man be sa no mtie. Very extremely foolish. Jimmy fu ba na akofo na ti uso. Wo boa no a na odidi Jimmy na wabete no. Na aware na ote ase fiu na ote no. Problems upon the problems. Etena udwane kwa ha. Hey. Enti sa wan kasa no. Honam sei edwa. Wonya sundue da. Na ka huru say bema wantimi amobra e affect uma completely. Yes. Woso na woni asundue no because oba jejentwie na woni ne tifie. Uma ne simple instructions on father. David. Hello. Jesus. Yes. Ekotia de oy wani. Senior. Hello. Hi. Mesimu ma no monye so. Monye so. Afeni ma hu se ma wa so dem ha. Jejentwie ni ba. Simple instructions. Woni sa man bi na ma bebre. Money instructions na adimu be ko ogie mu no odi ni Jimmy be kwa kodi nkwase asem na wasa ba oba so obaye ne ho sa so wa adwene say mi nyawa wo be feel très bien. Yes. Me da ma no ya o me twa bo wa mo wa feel wo be ti bibi say akwadu onyanya me na afre no unse wu na wadi enti nyanya me na afre me ajaye. I will tell you winim me obia mi hu obi onyankopon aseda de na nante asase we mu aduru akiri seme onyame hyeda butu asase dane asase ma mi hunu de atuam. Yes. Eti se minim se oba bi ye bibi ana barima bi ye bibi a entempa no mitimi hu ba bia be kwakoye de ya kwako wieo. Yes. Senior. OPATAFUOR. Hello. Eti eduru mira bi na me ho wo tete na me di watama wonti ase da. Yes. Because manya usa anhwe ya de odi be na ba fie no ye sovia enye den enye ye da. But wo say man no are offended because pa na di adwuma OPATAFUOR adi mi no hu ne sa no oboa won sum nyame. Hello. Hi. So manya usa wo be kwa farmer ne aba. Yes. Ama abusia no wo be bo no hwe de Job yere ye. Very foolish. You speak as one of the foolish women. Yes. Very foolish woman. Unim sa asema okokan ebikura ekofa no me dia bro. Asema okokan eyempu atwa enti wo se meka. De biam so woni pa. We are oba obema. Nti na nyame anhye da mo okran ma wa mo wo kran no obo se de ya. Nipa ne nseso. Enti ema ye nto question ma wo at once na obi wa na babababa na okasa. Assembly will be better more piano. Can one son or a day? What casa? Your most simple instructions are. Yes. Hello? Hi. Your mouth here. Simple instructions. Fine. Yes. Nasonia make a woman. Obedient to me so da. Yes. Abrabom, only pantam kita udieni asatana. It is a searching a who I had sanity. Yes. Senior. Yes, Castle. Yes, Shadia. Yes, Hosea chapter 1, verse 1 to 5. But tell. Yes, Shadia. The entire and a womb, a moon summoner, Yakano. Shakwanya, Unyankopon Namso, a catcher Hosea say. Sir, only pay, or my outim, or how near my new mutim,
kohibranti kopa obadwama mofo na ne na na ne nwo emma na fa ne yamu ma no emma me na me de nkwala ne be yade adentia and which means san kwala na Hosea wo ho no omu owiase on the what a purpose. Yes. Now wo no ubi wo ho no mu a okun a ma me ko okun papa ko wantimi anko enu nti ane ye de akwala bia be suo so o mayi mu mfiri o hawo mu. Yes. Nti ade a wo hia e ya abotre ni nyansa akoma na ade akora akwala no na akwala na timi anyini ni otimi abeko okon no wo mom na wadane sunsum kanka web na usi akwala no so wadomina domina no no be den watimi akon no me ba me die mu anya den anje me ma me mpo na je me sei me papa na ye me sei. Yes, what say? Awurade asɛm a ɛba biri ba Hosea nkyɛn Juda ahemfie Usia Jotam Ahas ne Hezekia brɛ soɔ What say? ne Israel hene Yeroboam a wɔyɛ Yoas ba brɛ soɔ nie mfitiaseɛ Awurade ne Hosea kasaeɛ no Awurade ka kyerɛ Hosea sɛ kɔ na kɔfa ɔbaa adwamanfoɔ ne adwam awurɛ Hosea Bonsam Awurade. Yes, yɛde kɔna kɔfa ɔbaa adwamanfoɔ ne adwaman ma na adwaman na asase no afiri Awurade akyi rebɔ na ɔkɔfa Dibrem babaa Gomer na onyinsɛne na wɔwɔ babani ma no na Awurade ka kyerɛ no sɛ to ne din sɛ Yeser na aka kakra na mabɛtɔ Yeser mogya asowrɛ Yehu fie, which means nkwala na ye frɛ ɔmo sɛ yesom ɔmo ba wiase sɛ ɔmo toni pa so rɛ no ebi nie de ya nya ebi nie. Yes ebi no nti oba na awawo no be dan hu ba bi ofiri wan kasa kora no de nti e do ba wiase be dan hu because papa nka nkyerɛw. Yes. Baby ensasa wotena ɔka kyerɛw. Dabi. Aduane ensasa wudi ɔka kyerɛw. Dabi. Na ade na so wote wo yes mistake wa wo bi ensa unim oba bi asɛ bere. Wa wo 3 4 5 Odi audience wo purum gu ho. Hana ma problem ba kono no. Just one kanfo ne yamu ba. Udi agroba wo se nkra ne. Yes. Hello. Hi. Hey, ya bo atma de ne yamu ma de asa abrofo ma. Na sister itia ye say. Yes. 2 months. No anyam. Nyame ona hadi pa o. Hello. Hi. Achia na nya dey. Emui. I was so ye bibi. Ni bie wani I was so ye bibi sisi a ye bibi. Ye bibi na hunu bibi na ti bibi na tro fato. Yes. Akwa bi na frɛ ne papa tena ase. So da. On bra ya bre wa bra bom. O se no kore. Una na oyeye o se da bi. O papa e o se o so yin na o so e o se manye yie. De mi koi. Ahwa no manye yie. Ti se be ye no. Amfa nko gisika duro. Yes. Hello. Hi. So ube no asai kwade. Ma me fa nya dey. Enkoje. Na I want to aso e mi so de me wo mo no. O manya sika e dey. Hello. Hi. Hunu de wasa wo ye. Yes. Baby wasa wo fa ne dey. Fa ne sisi a mi bie wani. Afa wo say imagine bia na sinto bi wo mu fie. Bia na amanie bi wo ho. Ene nyame ahye da ma special baako. Obi wo ha one kasa. Yes say. But the Awurade no wa apam. This was saying ni yemu ade. E de ne ba be jiw firi amaniem. Yes. Yes sir. Untimi nku okon because wo da ya. Yes. Every say empanyini say. De we si abo na ntwie koso aboka no. Se sabe. Wo kire akokɔ de kɔma no osi ne koso a. Ye pemfa so wɔ no ho. Dabi. Nantwi nam kra akɛse wato aboka na akokɔ no beto nya mfa so. Dabi. Sa na tiye. Nti obi wo ha, utiwe abrabom, wasi nantwie koso aboka. O sere se Awurade adumonyam. Yes. Utiwe wasi nantwie koso aboka. E kwa be so. Wo pa adwuma be na wonya bi da. Ane na wonya yie. Na nyame ya ado na me kira akokɔ ba ko de brɛ wo a, ho na me be poro mfa so. Eti nyame nim sa wo de ai dro no, enye yie. To
to a close so far no. Yes. Now so no wapam. Yes. Into what show ababa will be war. What show them be a day. Oh. One be you a free man. Yes. Now so now then you know out on board and tell me getting it. 1 2 how 1 2 how 1 2 dear how Tinani Baba Honso sister no papa no or no de nyame ahyehyɛ sɛ nka mɛboa no no ɔyɛ ma adeɛ na bɛyɛ bɔne ebi no Hosea Jamwe yɛnkɔ Jesus yɛnhwɛ obi wɔ hɔ a wo maame nyem wo ɔkɔmpai bɔɔ baabi ɔkɔhyia akɔmfoɔ bi ɔhyia malam bi ne aka wo ho asɛm ɛkyerɛ wo maame bada so bratie nti wɔamfa ne serious mumu bi wɔ kora nkwalaa mo gyem wɔ mo no mumu ni bi wɔ mo yɛ awɛsɛ bi a mo kɔ odiifoɔ bi mpa ebɔ mo ɔka kyerɛ sɛ akwalaa yi akwalaa a wonyim ne hwɛ ne yie onyina ɔbɛyɛ nipa kɛseɛ bi akwalaa a wawu nim animonyam bi wɔ ne so adan na wɔamfa ne serious na akwalaa yi nti woyɛ sure animonyam yi a yɛka sɛ wɔ akwalaa yi so yi ɛda so hello ɛda so wɔ hɔ ɛna nka woba wei ɔpa serɛserɛ saa no ɔkɔ school mu a ɛyi mambiɛ bɔn sama awurade hello yɛde ɛyi mambiɛ ɛbɛyɛ president eti akwa ne sɛm na ɔkae no ɛnya mmam dewi a yɛsɛ wo wonyɛ nipa ketewa no na ano wankɔfiri nyaadoa onipa ketewa bi onipa kɛseɛ firi nyaadoa debi akoa bi na ɛyɛ abɔ kɛhyi bɔne Yes. enti mo bi wɔ hɔ a yɛdi nka hyɛ mo ho nkɔmɔ ansa ne yɛyɛ deɛ ya yɛwo na saa asɛm ne yɛkaeɛ no fa ne sɛn ebi ne Yesu deɛ ni yes Micah 5:2 Micah 5:2 Micah 5:2 Micah chapter 5 verse 2 bonitel Micah 5:2 na me nkyerɛ wadeɛ tie Yesu ho nkɔm hyɛ Micah 5:2 Micah 5 verse 2 wɔ sɛn na wo Bethlehem a ɛwɔ Efrata wo a wusa sɛ wobɛfra Juda mpempem mu wote wobɛfra Juda mpempem mu wo mu a na obi bɛba ama me wote ɛhɔ Judafoɔ mu ɛhɔ na ɔbarima bi bɛba na wobɛyɛ Israel sudifoɔ no wote na nasifiri tetentrede nasifiri hefa tetentrede owura Yesu ni ahyɛ ne ho nkɔm no Yes. yɛahyɛ ne ho nkɔm odiifoɔ mi kaka bi Hosea chapter 11 verse 1 Hosea chapter 11 verse 1 ɔsɛ tentem and then me good news ɔsɛ 11 verse 1 Israel yɛ abranteɛ no na me dɔ no na ɔyɛ dɛn na me dɔ no abra usa no tie ni ye abra usa no ewurade dɔ enti ewurade de agyina ye bi si hɔ ma o ka sɛ ɔso da ya na otiti mako no ofi abaifuo ne nkabere kyekyefoɔ ɛne nkwasiafoɔ bi a yɛ hyɛ da do ombegu abra bom ka kyerɛ sɛ mako a waso da ya otiti de kyerɛ ɔbrɛ ne ya wa ne ka kyerɛ mitiwai me so da na metiti mako a mesi cross ko ya di nya kɛseɛ yɛ nti mako kɛkɛ na so yɛ ka kyerɛ sɛ ɛbɔne wo sesa nwa ɛwɔ dayem yɛsɛ yɛ bɔne na akonya 2 series Friday sika 2 series ɛyɛ adepa ɛnwa na nka wo sɛ onipa wo so da yɛ a wonya eti ya shankom onyame ne wakasa obi a waso da yɛ afa ɛnwa da bia no woni nyame wɔ asase so apam Yes. na apam no ɛnam sɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ho amanneɛ enti no ɛna wabɛdi ɛnwa abɛkyerɛ wo no ɛnwa wɔto nkosua ɛnɔɔso Adults. na wonim sɛ onyame bɛ so ɔkyerɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔda dum hyia dan wɔ asase so bɔsɛ na ɔhyɛ ɛyɛ Abraham no ɔka kyerɛ sɛ mɛmo wase adɔre sɛ mpoano deɛ ya ɛno bi no no waka de akyerɛ so wɔma wase ɛnwu mfiri asase no mu Yes. especially ɛti ne ɔde nwa ɛyɛ symbol bɛkyerɛ wo no Yes. na wo so ɔmo ka kyerɛ wo sɛ ɛnwa deɛ wobɛnante akyɛ wɔ abrabɔ nim ɛno nti ɔhyɛ asɛ ne ɔbɔ mpa yɛ a ne tɔn so huhuhu antoyabro oshintakabro ɛnwa huhu bia metwam my brother wotwa nwa huhu mu bia wasa wɔyɛ no
wanye ewo mu ane nyame asa besi so no aka tro say bra sister me no wa pam o me no yamu ma wa pam no asa de nwana be kire obiem odi ni jimi no asa ko ka tro obi yesi we abrabom nkukuo ni nkobesie o men yen adehufo ni a kire ne say ade a wahu no e dangerous koyese na urade bo hye na emrem one nam ba bi ni tenten no ane nkwala bi ho onam ho saa 20 years no da so bre. Yes. Hello. Hi. Twaso what's saying Israel ya brantie no na me do no na Misrim na me frɛ me ba free ye. Okay, Misrim ana me frɛ de ya Me ba free. Woni me de ntia Misrim na frɛ ne ba free ye no ɛhɔ na Yesu kɔtena ye enti na me ka kyerɛ wo sɛ abra Yesu di 12 years o dwane kɔtena he Misrim okotua de ho no ko school enti no sɛ ɛhɔ na me frɛ me ba free ye Ewurade sɛ hɔ na me frɛ me ba free ye. Yes, Syria. That was Jesus. Hey, kaso yɛhwɛ de Matthew chapter 2 verse 13 to 15 yɛhwɛ de happy to Yesu sadia to Yesu na nkabi betimi ato sister out ya bra out ya nkabi betimi ato but the entire antimi anto is because no wodifo bi etanachi. Yes. Yes. What say? Matthew 2:15. Matthew 2 verse 13 to 15 what say? Na wo free ho koye no. Hwe. Awurade bofo beyi. Onyame honhom beyi ne ho adi. Ekire Joseph. Ekire Joseph. Ewo daye mu se. Sɔre fa abofra no. Ene ne na. Na dwa ne kɔ Misrim. Na kɔtena ho kosi se meka ma kyerɛ wo. Na Herod rehwehwɛ abofra no akunu. Herod ye de ya. Ɔrehwehwɛ abofra. Obi wɔ ha. Wo fiefo ate sɛ wawo. Yes. Wo fiefo ate sɛ wo ba bi wɔ hɔ. Enti efie hɔ abosom ne abayie akɔ apam so meku wo ba no. Wo so wo kɔ ayie, wo de akɔla na de wachi kɔ. Hwehwɛ animu. Ewurama. Ubani ni bani no. Na we san no. We na tosu mienu. Wo ne wo kunu mu nya ne ntam na mo nsɔre so awo de ba se ya etimete kɔ. Mo wo ne ten. Na sister di Jimmy. No ofefe ne sin we ye na se. Say ya. Obeba no. Na ya ji eye presidential seat na ya dia bato amane ba no. Ya dia petasi aja no kwan. Yes. Ya kura ni sha no. Oburu che kwa bia. Akwala na ni mo nyame ne ya ji. Yes. Ani ya di asoden adanase. Woman be medical doctor paying pa of US. Oba me nchen. O se ne ba bodam 14 years ni. Ma woman na unbi. O ba ko pe bema. Na me hwe ni din. Me say why mistake? O say ade. O kai say. O ko ukrom e wo voter region. Wo nua ba insist ye say fa oba ne bema picture ba no. A ubusa ne say o de ye de o say o se ne be ye be hu se yeso ye wo de hye wo ha. Na o de picture ne beto ahwehwem no de abodem. Okay. O say now kai say o print picture. Am I the man? O say I say no no original so back one da o say no atiem. Akwala no shabre kura akwala ni nsem no. Nanso o ma bɔ ne dam dread. Why not 14 years? Yes, akwala. Yes. Hello. Hi. Yes, sir. Ebe and the two Joseph no. Oni pabi pe wakum. Enti wo senka wo ma ha wa wo wan kasa. E wo se wo do hu dwane ekokosie. Wo va hu nkosie. Na wo ninam na fufuo mu. Minie banku pia. Minie eyi ase. Minie wo ne nam bantere fie ho. Wo de bebia ye pe wa e be hu kwabo ade. E de na ha. Fa hu kosie na de kura wo nti wan fa hu ansia. Enti mi mamuta. Ya you $1 million. Na de 10 Ghana cedis atu botom. Yes. Eto odi akwala ni tane. Wan ne pe oku, wan ne pe wasel. A unane e mebo ho adwa wo nyame nanse.
onyankopɔ kura hu sɛ ɔman a akwadaa ne firi mu na so ndwie nya den no ɔde ne twa no kɔ misiri masase so I'm telling you obi a ɔsɛ wodi wo ho kɔsie dwane ayira w'akyi firi wo w'abusua ntam kɔpem sɛ emire bi bɛso ansa na wayi wo ho ayɛ den akyerɛ I'm telling you sa ɔkon no wontimi nkoda I'm telling you abusua a ware anim wo ware a wo ne wo kuru gye sɛ mu dwane kɔ akyirikyiri asase so na wo nim na wo de fie hɔ atrantwe urudu awaleɛ no ɛbɛgu memenda nwumere abere ayi atuo Yes. wayi ase na wawale yebeku Yes. hello Hi. o de katu eye Yesu ebi atoto yen yen na mabrabom mani da ho papa me ya de bi a me calculate 24/7 because we di agro na do na mienu nyina tu anamo a wo be pem na oto ho a ene ya ye wi ase se wo hwe ho a obi ama wo so da why na wo nua na nkasa ne se bonua mu a okikam ono obi cha ne de ho aba ba ma wo so Dabi. nti wo hu so hu ni sa de a na hu kwan wo so oto yes yenko jan ho Luke chapter 2 verse 25 to 35. Luke chapter 2 verse 25 to 35. Luke 2 25 to 35. What's it? Luke 2:25. Na hwe. Obarima bu o Jerusalem a wofre ne Simon. Obarima bi enkwala no eho omuko misrim na Mary say menti ase. Akwala be na ma wo na problem saa. Wankasa wo bai wo yiri nyimo no ana wo nyimo no wo adwuma nyina sei unya adwuma ye ho kyere asohye nyoma nyina ye basa. Edi enko eba be na wa wo na amane sei. Me enko abusa. Na mko busa Yesu ase no tie die firi mu baaye. O se sei. Obarima bi wo Jerusalem a wofre ne Simon. Saa wo nipa yi tene. Saa nipa wo ye de ya. O tene. O nyame difo ha. Na wo fere ade. O fere ade. Na retwen Israel awre kyekere no. O twen se na ni behu Yesu anim. Na hon konkron so ayi a kyere no se. Wo re nhunu wo wuo. Je se wo hunu Kristo a wo ye Awurade de no ansa. Na honhom no ma ne so kɔ asɔre fie hɔ. Na abɔfra Yesu awofo de no ba se. Ɔrebɛyɛ sɛdeɛ mmara no teɛ. Wote ɔbɛyɛ amammerɛ de ama akwala no. Deɛ ne yɛ de ma ho. Mu bi bebre nsuo ne de pete mo so. Yes. Baifu a wasa nsuo di go so wo bɛbrɛ sɛ. Next person ka beje wo brɛ. Wo de beku asi wa kwabom. Yes, wo so beje wo. Wo be hwinti saa. Yes, wo so wo. Wo say sister yi. Be ma bi be that down say. Yes. Next person. Eti nsuo a ye de pete mo so no. And say we ye ni de wa ye. Yes. Ke nsuo a ye de gu so no. E ye nsu pa. Ka wo say ma wo ye no we ode ya. Now see from him. Yes. But the nsuo ni ye nsuo hye e pete wo so no. In fact, Satan no wadi. Yes. Woman bi was OPATAFUOR. Chinchina ma chinchini pa sa na ma be hia wo no. Mi hia no ma tinio ma bi ase. Yes. Yes, okọ ho no asese to aso. Na ofa abofra ne to na basa so. Odifo no fa akwala no. No osese. Na ohyira Onyankopɔn se. No ka kire Awurade se. Awurade. Afei. Wo reja wakoa kwan aso. Afei de so wo si mi wu a me ni problem to aso. Sɛdeɛ wasɛm sie. Efiri sɛ. Mani ehunu wo nkwagye. A wo asiesie wɔ aman nyinaa. To aso. Kania ɛbɛma amanaman so ateɛ. Wote. Akwala ne ye kania ɛbɛma amanaman so ate. Afei be de ebiem. Na ɛbɛhyɛ wo man Israel animonyam. Afei wa ye de ebiem. Na deɛ wɔkaa no ne ho no yɛ n'agya ne na nwanwa. Na Simon hyira wɔn. Tie, ɔse de ɔkan ho no kyerɛ akwala no. Ɛfa akwala no kyerɛ Simon. Joseph ni Mary ne ɛyɛ ɔmo de ya. Ɛyɛ ɔmo nwanwa. To aso Na deɛ wɔkaa no ne ho no yɛ n'agya ne na nwanwa. Na Simon hyira wɔn. Na wɔka kyerɛ ne na Maria sɛ, hwɛ. Abofra yi na wode no asi hɔ ama Israel. Nipa bebree ahwe aseɛ. Ne wɔn sɔre. Wote. Ye de Yesu asi hɔ ama nipa bebree ahwe aseɛ ɔmfombo. Ne wɔn sɔre. Na oba no unim na ase. Enye nwanwa. Nwanwa. Ye hwa de. Hwɛ yenkɔ. Jacob, Micah chapter 1 verse 5. Ye hwɛ Jacob so abrabo. Me bo boss me ma evidence.
no one say asɛm bi a meka kyerɛ obi anya story a real thing. Yes, meka Jacob story abra ɔkɔkɔtwe mpena ɔkɔfa kɔmfo baa bi ne no yɛyɛ 1 or 2 bi ma onyankopɔn obufu yi a ɛne nam so ewurawura mu ama ne ba ɛkɔbɔ ɔno ne yere a ɔne na wo ma mienu ɛwoyɛ menkan ɛno ne yɛ bɛhwɛ ne sɛ meboa. Yes, Micah chapter 1 verse 5 what say? Micah 1 verse 5. Awurade asɛm a ɛba Morisitni Micah nkyɛn. Odiifo ne nkyɛn ɔsɛ sɛ Judah ahemfo Jotam, Ahas ne Hezekiah brɛ so. Ɔse for the transgression of Jacob are all this. Jacob mmarato ne Israel fie ne bɔne nti. Na yɛn nyinaa aba. Ɛdeɛn ne Jacob mmarato. Ɔse deɛ bɔne na Jacob ayɛ ɛnu nti ɛdeɛ bɔne. Ɛnyɛ ɛne Samaria na. Ɛnyɛ ɛne Samaria. Ɔmo kata ase ɔkɔtwe mpena wɔ hɔ. Na ɛdeɛn ne Judah. Eti sister ɔbɔne paa ne sɛ asta na ɔkɔ yɛ ne ntia. Hello. Me say him fa ɔkɔ yɛ. Ashtown. But na ne kɔ ɔfin so abɔfo ɛwɔ ha. Na bebusu ɛ. Obi anko bi. David. Okay. Tieni o. Ɛyɛ Samaria. Na dia na ɔmo yɛ no Samaria. Okay, yɛn kɔ hwɛ Samaria. Hosea chapter 7 verse 1. Hosea 7 verse 1. Jacob bɔne. Yɛkɔ kan Awurade sɛ Israel for sɛ deɛ bɔne paa na Jacob ayɛ. Ɔsɛ nyɛ Samaria deɛ no. Hello. Hi. Mo a mo pie free hotel bi mo nyɛ careful. Yes. Mo pia mi gyina gate na no. Yes. Abdi mani nam de hwɛ okuto. One day me yi me ho adi atrɛw. Yes. Wɔkɔ ha dan abɛ hotel no. One day sɛ me kyi na ho. Obi hu de twie. Yes, Hosea 7:1 ɔsɛ. Meresa Israel yadie yi. Awurade ba bɛ sab yareɛ. Israel yareɛ because Jacob uti say Israel anya ɔman Israel. Jacob no friend san because that time ne asesa ne din yɛm friend Jacob biem e friend Israel ɔbɛsa ɛyɛ Jacob yare a ɔyare atopa yare. Hello. See Jacob yare deɛ ya. Yes. Afei Awurade bɛsa Jacob yare yɛnkɔ. Meresa Israel yadie yi. Na Ephraim amumuyɔ ne Samaria ne bɔne redadi. Uti na daddy. Yes. Na wodi atoro. Odi atoro. Na owifuo bubu ba mu. Owifuo ɛyɛ deɛ ya. Ebubu ba mu. Wuni utwane ko tumi foforo hɔ a ɔmo owifuo no kwan so omubu mma nyame msira ban mu. Yes. Ko akɔhye tumi foforo ase. To aso. Akwamukafo asafo nso fonfa wɔ mmorɔno so. Ai akwamukafo nti na wo so da ye na obi ahwim ogya pade obi ahwim back asa obi bia yera. Akwamukafo spiritual thieves. Huhuma kromfo omo wiawia nipa se bre because ukotumi bi emfre Awurade hɔ. Yes. Na wɔn kan wɔ nakoma mu sɛ meka wɔn bɔne yɛ nyinaa. Ɛyɛ Hosea chapter 8 verse 6. Hosea 2. Hosea 8:6. Hosea 8:6. Hosea 8 verse 6. Also. Verse 6. Na Israel mu ɛnu firi. Odwumfoɔ na wɔyɔɔyɛ. Ai. Ɛnyɛ onyame. Ɛnyɛ onyame. Akonfo ba. Ɛhɔ ne Jacob bɔne firi. Enti Bible mu nyinaa Awurade timi ka sɛ meka Jacob mu yɛ ntam. Na mu yɛ nyinaa sɛ wɔne konfo ba akɔtwe mpana. Yes. Onyame nipa odiifo a ne girlfriend ɛ konfo be good. Enti Ghana ha konfo ba bi a ɔse wasatira. Ne kunu de no ɔse wɔyɛ sɔfo dada meboa. Yes. Ɛbɛ possible. Onyame abutu akuwa to atwene. Yes. Afei saa deɛ we betare Jacob ho ne hwɛ deɛ to no. Yɛhwɛ Genesis chapter 35 verse 22 to 23. Genesis 35 the Genesis 35 verse 22 to 23 what say? Verse 22 to 23 what say? Na ɛbaa sɛ Israel te asase no soɔ no. Ruben ne n'agya aba a wayere Belha kɔdaa. Okay. Ruben ɛyɛ Jacob ne ba panyini ne Ruben. Ɔne ɛyɛ Jacob na bawa a Jacob ne na wo ma mienu. Na no ne ba ne sa akye ne bɔɔ no.
And I make catch us Jacob Cassie Aquaman because Aquaman Transia, Kedi Musu Beba. Yes. To us. And so now Jacob, my Mary, my doom, Eh, dear, you doom, Leah Mani Rubin. Leah, when you brief war bar. When a cook creates a problem in and they buy a man who can say it and find so more cotuni, but for some chocolate and more bonner or papa before by you and you know said, while you know, quite said, day and the new couldn't so original father banho. Cash, young come. Genesis 31-8, Genesis 31-8, near Jacob, near David in Absalom. 31-8. Aye. Rahel, who say on my Rahel, who said on my Jacob, or chaining your barn hokora, or Chedia, Ninia barn hokora, my brain, Quasiakura chain, Quasiakura chain, and a man a friend. One and now need enough for so. Yes, because a bemon to Checo school. Huh? Yeah, Quasiaco, Warrior Nancy, as a call, he will be a friend, Beman. Yatoma wali ani akase ko hwefo nso yase ko ye de ya kwase asem se ya na wo buru nua wo ho wo de wo ebeba nkrobom nyame bebusa wo pa de wo de yam waware ase no na odi nkwase yasu amni amabragu kan yo aka sa osuwe nyame onje wo da wa na wako create sa problem na ma ho. Focus on your marriage and your children. Yes. Senior. Focus on your marriage And your children. and your children. Yes. Whatever that happened outside the marriage is none of your business. Yes. Say, Oban, onsuro, ome face you. Yes. But osuro untino, and wa yedi ya. Esie. Na den na wo afie. It is so wrong. Now share jaye jare. Obo danfo. Ene de onu kunu ne twempra no. Wa be yintoma. Na odi dwane a. Na de ohu ahuro adwane di nachi. Mumienu. Wa na aboda. Yes. Wa botam. Enu ntina. Wa hwe yi a. Ukunu twempna. Ba wo be masade na wura mu a. No one misbehave. Ye be sinkonya wo mpanfo animu no. Na nka wodi bem eso wa ye de ya. What for? Focus no problem and my problem. Focus on your marriage. Yes. Aware na he. So aware na focus. Do ofre ukunu 11 o'clock. Enya wasem. Yes. Do ofre no 11:30 abra na one ne dawo. Enya de ya. Awesome. Why na oni ni gina phone so? Enya wasem. Focus. De efiri ni muba. Ene obotom. Sa wa anya sa de a awale no. Untimi nkum koduruta. Yes. E kan kora kyerɛw. Sa ebi ena Leah. He ko say wa aware asem. Jacob turning ho kra hansi wa turning ho saa na tie ma ye payin nti ene de wa mama tete ene de wa ye say ma kasa bebrebe osori anapa wadane futukoko nyini wo fie obe kwan e de na hawo wonti awale akra bon ko kwan toto be ma pia e fa na akoye una nim ba bia akoye na de kashen koduru wa kese no. Yes. Wa kese no ebi na Sarah ka kire Abraham o ka kire se ai una wa ka kire eye Hagar se osori a onfo mani nya fam ofia ha nyambe twia wo ka nyambe bisa unyame ndipa osofo maame na onim se Kristo ni bia wo ye osofo maame. Yes. Osofo maame na aduru dia gina fe dia wo buru nua okuna ya dia ma wa fere urade e. Yes. Afi dia dani nua bore e mumu bi ho no mu a be ma ni dware a no akofa phone no otaho Senior. Mama kan tro dia wo hra do phone so no wo Yesu dine mo onsa beka. Yes. Senior. Nanso me sha obo onsa kwa ubesu. Yes. Hello. Hi. Me see woman bi oba me che say so for me kunu e phone do. And I'm say ade I say me nim perfect me kunu share dwaye o ye ko so who me o say die yo no asase etulu madom
Sofo, me kunu di mani. That's maame. Hwe. De esi wotete bire mu no. Man fa be anya emfato ho. Na man tufo a. I'm telling you. Untimi ntena ware na heda. Yes. Adentia. Ti asie se. Bema bia na abode bia wo wiase bia. Wo na boasu. Oba bia onyame hihye oba bia ne foundation a wo de hihye no. E ya aboa kokosu. Naturally, oba bia ye boni aye. Yes. Nyame na ye onsa, sa no msumante. Nyame o ma no more. Ma na ni ntoni, e ma ni timi, wakotu e do obi di aseso. Yes. Hello. Hi. Sa ni pai oyi aye. Dabi. Kade nyame de ma na so na ni a. Anko obetu atwede. Dabi. No onu nyame mpo oni na nya. Na wo a wo kinagati ni akọ school wo prempe. Una obetimi. Eti obey matie. Hunu se oba bi o wasase so abia. Oyeboni aye. Yes. De bia okasa. Enti wo yire kasa. Dog no. Channel life for man. Yes. Enfi no. Yes. Who did the okachi a? Because me who soja ni a bomb grenade eni otu okura na na yire se wo ye bema tonsa. Yes. Hello. Hi. Enti wo de unsuro hwekura etuo na esa me ho na. Hwense hu na wodi. Yes. Sa na Matthew. Se wo dia sa secret we a okwan a no hu se na kokosu no a share no. Yes. Channel life for man. Senior. Pie obeba no na wada. Oda. Peace. Yes. Sa na wo ye wo oba fa se otrim. Bema bi o wasase so biara. O kraman. Yes. Senior. Hello. Yes. Me so e dey ya. Wo ye kraman. Wo so ye osofo. Wo ye odifo. Wo ye apostle, wo ye bishop. Wo ye kraman. Yes. Me kire oni kraman su. Ma me kire wade. Kraman sori a wo chinchini pede ya. Dompe. Na mpacho konya dompe ni na ye kraman ne de. Dabi. Dey ya. Echimino. Ade bi shehenfa. Ade bi shehen. Tokro. Nye tokro nim. Yes. Enya na ye kraman ne de. Yes. Ma me kire wo. Hello. Mpacho die ni ye di bo oba. Enfem pade ye de ya. Kasai. De Dompe. me mpesa wo be su kase ye de. Dompe. Dompe. Enti bi me kraman no. Onyame asisa to se enkopi wiase awie ye de bia okraman o se me wedi ye ya. Dompe. Enti wo me hu se wo ye dompe. Yes. Na me pa chaw. Se obere makope oba. Ne tunti. Ne nufu nti. Dabi. De ya. Ade na se dompe tokuro ni mu no. Yes. Eno anti. Senior. Hello. Meboa. OPATAFUOR. Yes. Enti emani nya o se ukunu aye soro abofo. Yes. Emani nya o se ukunu aye sofo. Yes. Na sa esunu nyame na de tenani. Yes. Enu ti. Se wa hunu nyansa se wo dompe na me okrama me no wote no. De bia no anopa awia anwumere. O se wo ye ready. Yes. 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 Senior. Hello. Hi. Me say so you ready said there ya. Mario. Yes. Yes. Enti say abua kraman okocho ba ekofa dompe na edin na ontimi nwi a. Oya there ya. Oja ho no okohefa. Confront. No akopa there. Foforo. Enti say me yire wo se nika. Why say dompe a odin? Yes. Ye wi wanya yiye. Anye. Na me nya ho kopa dompe foforo. Yes. Senior. OPATAFUOR. Hello. Secret. Enti the entire man mo lack experience. Enti una adwene ne se ana ne kunu de eni kwa so obefa nachi. Me nka kyo so obere ma yesa ya adepa. But me kire wo se Yesu a ye de atena ni mu. Enti ekoduru mra bi na se sa su ni bi pia. We entwi nko mu ma ne ko ha wakoma da. Na wu a wawu nkwase ya wuo. Yes. Senior. Dompe ba ku wu a dompe 89. Oh. On baba ye na se omuma. Omeba.
Behe dompe kesiye bi. Yes. Hello. I see. Sister, where yes? Dompe kesiye be de ya. Osunu dompe. Yes. Adioku dompe. Yes. Hello. Hi. Train de ya. Dompe. Akrantie de ya. Dompe. You like what you see? You like what? Na identity. Na sister oh how. Obi aya de sa esu we di esu animu. Sa na nyame ye no. Yes. Turn life. Who do we hu? Who be who? Enti ma bebre. Mu akomayare ye. Akomayare nso mu nya no he. Be ma ho. Yes. Na ebia ukuru se ono oye bulldog. Yes. But bulldog don't be back be so no. Debi. Hello. Me we ki bibi wa ha na. Yes. Who ti bibi ase? Yes. Ya hwe German Shepherd, American Bulldog. Yes. Obu don't pay be say ya 7. Ntu be ti say wo utiri anya yie. Abana go. The other kofa no. One day German ni American Bulldog ya ka bom. Yes. Nti wono baby oboko bia no. Ope don't pay wo ho. Yes. Wo so akofa no. I'm telling you sir. Anipa bia ni ho a obetimi amakraman asesa na adwene afiri dompe wie ho. Yes. Ebe possible. Debi. When huna no. Nyambe tua oka. Wo de tokoso a na esa. Side na wo ye no. E ma ukunu sesa da. Yes. Na de ya ne se. Ya na ma no adwene bi. Me de akoso som mam. Hunyu no. Ho tanta. If am so mi mu. Nu a shenika. Nu ode ada. Hello. Hi. Sa oba no. Waboa ukunu. Se won kwa bontin. Yes. Yes. Wodi bi entia. Wo pese ohunu di entia. Okwa ya experiment wi. Sheda no jollof. Fa nam toso. Na fa si wo ne ehwa no entumura wo bam. Na wi a ema no fa ko she fridge mu. So obi wa anim ho. No man gare kura obeye de ya. Obedi. Obeji yare. Yes. Wo bu ne seten e kom na ye de ya. Atin. Ene de no. Enu nti. Onyame bo ma. Oma oba adwene baako. Oba bema adwene mienu. Adwene mienu no ode ma oba no. Bema no. Oma no switch mienu. Tienie techniques. Yes. Me say bema adwene e wo switch say. Mienu. Oba adwene e wo switch say. Baako. Bema adwene e wo switch say. Mienu. Good. Say switch na wo edan ho no. Wodun say mia so a eji say. Eji ta. Tienie. Wo be ko no switch na emu odian na anya den. Hello. Enti oba bi a wote ha. So wotimi switch meter na ebo ase ho no a. Na current ni famu yie e wo oguru mu a. Wo control na adwene. Yes. Senior. Tienie. Hwade. Switch ni. Aduma na enum yi. Adum. Tienie tie sound. Eje say. Ta. Enti de bia no. Wo ma switch na wa ha no. Eje ta. Senior. Na adwene. One be control no. Enya wa. OPATAFUOR. Na wo switch ni mu odin a. Yes. Switch a ashenika switch papa. Debi. What so? Ade ya wo se wa ye wade bi na ye wo ya. Wo so de twe na so. Wo so nim se ye ma oba yafunu baako. Obare ma yafunu mienu. Mi didi. Na sister me hwe nkwan. Na me men nkwan no se de esi de bia no. Once a one fast ade na nka me ho no. Me nya all right. Yes. Wo so wo se na me ye me ho na me ye me ya. Na ma ti ye me ya. Hey. What you ye ntidi ai? Ade na me se fa ma me na uti pa ye de me de ye dey. Yes. Senior. Ube wu ai. Eh. Na de aka ne de ye de ya. Fa ma me. Me de me ni mood na me ka cho say wo mood no answer. Enti won say. You see? That thing it is not what? There. Yes.
hwe ya some problem when now be create wa wale anu sa when be ba sa be ma ne dia homete de na o se o de ma ne man o de akotwempna wa abonten na fe wo dompna ba no e chen ne ono ankasa ne amu ma because one wa yes ade no Yes. bonsem awurade Bonsem. Senior. hello Hi. ya hwie Jacob abrabom ya hwe David Absalom 2 Samuel 3 verse 3 to 4 ye be ko sisia 2 Samuel. hello well who simple mechanisms involved Yes. and one no wo dia wo ya to switch dia abo ane ya dia abo be ma wo sole a wo mane nje ta e ofie ho de bia switch ne mo hodi ade no so no switch na je pa e ofie ho ana fie ho aye dey ahyren Right. wo ma wo kunu sex e papa wo empamu a ya hwete de fie ho si hyren. Yes. And the year. Or the ahokeka bi na fa ne ma etale ne bo Yes. na wa ma ukunu a dompe aria ona ma no hwe odin wo de atwan ne beduru ho Yes. memu ohusam na mtim sika wale o Yes. hello Hi. na adenti na wasa wo ye be ma ne sa be ma yo kraman I'm telling you say so you are suffer fani say President Nanado President Kufuor President Mahama bia wo ye restaurant na bia ne dompe wo de ato ho akoto dompe ane bo odin wo de ato ho krama bi free bia danso man na okoduru ho a ofa ho say President Kufuor dia Dabi. obefa ye dey Ako. because on the dompe no ye dey ya Alright. sana tie fa wo so ye osofo nti mane nya wo se mu aya na mama mu nua ma abetratra mu fie ho a chesa na ya mane nko kakra ko unsu ni mpefe se wo nua ne de egu na kire ne oma wom ni oma wom wo di akro Satan o de bia Satan pe akwan bi no afa so ayere ya wa ya na kwan kire Yes. akwan so na kwan kire ka akwan kire be na Satan ye ya etofo ye Dabi. duru mre bia wo nua no wanyini hwe de egu na chi na okura wo ni bi Yes. no ne na mfie ho banchire wan hweye dumpe no asembe ba ho duru mre bi no na problem aye de ya asi Yes. afei na wo problem se ena wonye Kristo ni agenti na onim se enkuruma etoro ya hwe agu kwam wo se still me de me na ba de ya Metie. metiem bema bia ne bema be page bia wachimi Yes. me kan kura kire me nto 7 me ye Yes. bema ni bi Senior. bema sorry a na atwene we ya shut process and down tini ya sin sufin bi edum de ya edum ja Yes. enti said ya usidi hu ni said ya usitie usisiesie wo no me mfa wo se house girl wo fie ho nam se wuni ho na aba me kon ho a me pesa me ye enti be ka tese madam enko yie woni bi entia switch ne so ya no we I shut it down Yes. enti me so no de me pesa me ye no manka bibia nkyere akwala na obama ma ye Dabi. o se me nya abotire gu anim ase yie Yes. e de kyere hwan ya Akrano. ntimba chaw okofa media tom egu na sokura bi mu asere na kwasi asenwe ya wudie sister eje ta na aje de Ajeta. o se me nya abotire na me ka kyere gan se akoma to yam madam me jan kura Oh yes. udi opa ma me kwan na nne me no nya wrong things John Ache. na hwe bema opesa de na ya ni gold kuro de be cha akola no nti house girl no so me hwa na asem de me heda ko yiska me de aman o de mana oga pema asem pa o ene ya mpa o agi tawia ni mani so ate hello Hi. now nti ye wa asem bi say when you release you realize Yes. tie nie obema ho bawia ne nani so aye dey Ateno. atena afe na adwene no ya hyehye ne se robot pek cram Same way my house girl. Hey.
Hello. Hi. My idea. My house girl. Enti me hwe no. Asema ba. Dia na wose me. Afi. Na Satan e ka bi chem. Wa check it. We to say. Unse chepa. Yes. Enti ada house girl no. Ebeye bibi abeso kobo na okuna soso. Adey akola udi nani dodo. Ya menye sa. Yes. Kai we obi ba obo Judas. Yes. What asima Yesu ka tell Judas. Yesu say obo asima Judas ka nyina mfiri na kumam. Yes. Ye ne nam na owie sika ni bi. We are. Woni ne to on be manage match underground. Yes. Enti de o kana ye o say ukunu de humobro ho no so no. Da bi de wonya ntia. Enti wo oban enko aware na se. Enko tenamp na twe na se. Na enko mismanage nioma. Basa. Utoto nioma wo fie ho ye ne basa. Woni be ba ho so no. Na aye de ya. Na tia fa so. Yes. Na ja da fie ho. Wa hia na ofe ukoblemu. Ah nyambe tua oka. Nyambe ye ose. Nyambe ye ose. Na so we free se metu OPATAFUOR. Nyambe tua me ka de a. Se be ba me maso. Yes. Na me no wo ma no. De na be sie. To aso? Yes. What saying? 2 Samuel, me boa. Yes. 3 verse 3 to 4. Tie. Na die etoso mienu ne Kaliab. Abigail. Kamani na aba kunafo no a Yes. owo no no. Aye. Na die otoso miensa ne Absalom Absalom. a woye Jeso hene Tamua baba Makaba. Na die otoso nan ne Hegat. Ba Adonija. Na die otoso num ne Abita. Ba Safatia. Na die otoso nsia ne David. Yes, 2 Samuel 14, 25 to 26. 2 Samuel chapter 14, verse 25 to 26. Near Absalom said you sit here. Into what? Awalian Woodier. O sick you peja on your ma. Now call. A dear Missro, we are saying, and your mammy, Missro to Missro would do. A dear Missro, a yaba war. And your warrior. San your mammy, who miss a target and no one else. Asa. 2 Samuel also. Nsu Israel nyina mu na obiara Israel nyina mu na obiara nya den. Ehun nya fese Absalom. Obiara ho nya fese Absalom. Na ema o kamfo ne se. Ema kamfo ne se. Efri se. Ne nan ase kosi na pampam. Edem biara ni ne ho. Obema na hu question mark. Ne ho ofe papa. Yes. Ne body na head twitwa 6 packs. The man ne pani bia. Oh yes. Ohu ana ne tiri mu dua ka omo. Utashia oba bi no ohia wa at once. Ogina wo no yese a oboa. Links no Bluetooth na connected. Yes. Yes, Na se woyi ni tia. Oyi ni tia. Nso da afiduro a woyi. Ote. Onu na afibia oyi ni ti one. Obeyi ni tia. Na Israel ema nyina betwa ahia. Na oyi ni ti ku ha na ema na chafa. Ihu ofe papa. Yes. Bemo. Ofe fe ni tiri ni tun efiri ni ha be kan sisi echi. Oyi ni tiri ni ema ko ho. Mam tia ba ko nkoto me dem ate. Hello, ladies, principalities and powers. Yes. Hey, enti omshada. Mo so mati. Hey, you see, kwesi there be na Absalom unity no. Hey, ye ne ma so me koye fast o. Mko pe nwi bi dia beto. Obarima wo unity nwi afiafi na ma konji nwi. Oye be market wa. David. And so Shadia a choir Satan a program on my or the year of Papa David. To us. If we say, a yana ni tiri no afudodo. A yana and teen head a fudodo. Na wakari ni tiri nwi no a. A yanwe tebna ahanu. Ohene Abraham woso. Na wo tongue on fanche and so almost salai. It is come to me back who say. And I could turn it them. A bit the tone book. A bit the tone photo a human. Your friends say, Abon. Experience. Absalom training. I read it. Yes. Now then, I'm the me say, Mamma, some Absalom, so my bush. Yes. According to the Papa Faso. Now,
Second Samuel chapter 12 verse 1 to 18. And then they what in same. Okay, the Bible here. John 3:16. Yes, I say. Chapter 12 verse 1 to 16. 1 to 18. Awurade soma Nathan ma no kɔ David nkyɛn. Hanam kyerɛ said the kwanya Nathan ekoyi David atenka kyerɛ ne sɛ obi na wɔ nwan bebre no akoa bi na say okay kan no ɛhɔ ɛna Awurade Nyankopɔn kum akwala na David wo no if he say sa akwala no sɛ wankuna na nka onyini a ɔde musuo bɛba fie. Yes. Twaso ɔsɛ Na ɔbaa ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ mmarima baanu tena akuro bi mu. Ɔbaako yɛ ɔdefoɔ na ɔbaako yɛ ohiani. Na ɔdefoɔ no wɔ nwan. Mmirekyie ne anantwie bebree paa. Na ohiani no deɛ na ɔnni hwee sɛ odwa mmereɛ ketewa baako a ɔtɔɔ no na ɔyɛne no. Na ɔne ne mma bɔɔ mu nyini. Na ɔdi no buprɛko bi. Na ɔnom ne kuruwa no. Hello. Wo de ukofia no abomode no wakenkan. Yes. Kenkan ho obon se second Samuel chapter 12 verse 1 to 8 in time nti. Wo hu kwan ye fa so a onyame kum eye akwala na David ni oba no enyim. Nye David ne nyim bate honam ani de sa na be kan. Back Bible just akire mu say Satan na de akwala na be to David yem. Ansana omo be wu Absalom. Absalom no ye half human, half spirit. Yes. Now, yen share ade. Second Samuel chapter 16 verse 1 to 14. Second Samuel chapter 16 verse 1 to 14. What say? Na ebra David twa mu free people no atifi kakra no. Hwe. Mefibosed somfo Siba be hia no. Na odi mfunumu mienu a wo ahyehye won. Wo so pan no mua ahanu ni bobe aba a wo abono ntoantoa wo ha. Ne brodoma ntoatoa wo ha ne nsanwoma kotokuoma. Na wo hene bisa Siba se. Wodi yenu rebeye den. Siba se. Mfunumu yi. Wodi e omkofia no maka nti jump verse 14. Second Samuel hona chapter yi no. There na okay 16 me wa. Verse 1 to 14 nti jump verse 10. Never from 10 to 14. Verse 10. Ose. Na wo hene kan se. Edie na mene wo Syria ma wo ye. Ma no memia. Ote. Hana urade eji obi a friend Sime. Ema Sime curse David. David is so curse because we odifo. And to me obi anyame nsa wo so. Yes. Now can the book of Joshua. Joshua so say Sime opapati asem okodidi odifo obi atem. Ana onyankopɔ ka kyerɛ ne sɛ so wadidi odifo na tem timekum ba de asi anan. Enti wo Sime no afa na nkomhye na duru hɔ. Enti na urade po obi amana kodi akɔkɛse eye David. Na obi anyame nsa wo so no yɛntome no yɛnka na chi asambɔne enye sa wo yɛ den 1000 years ko benya so asoche na fa yɛ po obi a efi wo no ho ene yɛkɔfa Sime ɔno na ne papa yɛ abɔ na to wɔ se yɛbeku ne badada ne fa ɔno Sime edini be gyina o kɛse David wie no ene mmara ɛkye no spiritually so obi anyame nsa se yɛnsa nka obi anyame ayɛ dai asra no ena Satan eku Sime mewa so onyame huhum na Sime so ema kɛse David but the entia onyankopɔn ema ɔno na yɛ saa no sɛ na no media Sime no so dada sɛ wɔ se yɛku no. Yes. To be what you may be with her. Now, me do call you. So. Hello. Hi. Who say we are saying a mystery? Oh yes. Me are careful, pa, extreme careful. To us, what say? Mano no memia. David na se uradia se no se. Uradia se me say. Dumi David ya. Man na obeka kyerɛ no sɛ. Wan na betimi asi sɛ obi say. Adenti na oriye se yi. Na David ka kyerɛ Abisai ne nko asɛ. Hwɛ. Me ba wo firi me yam na ɔrehwehwɛ me akumi yi. Tio. Na kampɛsɛ Benjamin yi. Ote, ɔno ani bampo na atu ne so sai o. Na kampɛsɛ Benjamin ni to aso. Na kampɛsɛ Benjamin yi. Munya no mane no meme. Efiri sɛ Awurade na wahyɛ no. To aso. Bia Awurade bɛhwɛ mama ne hunu. Awurade bɛhwɛ me. Na Awurade de papa ahyɛ me nnome a ɔredome. Eye. Ukofia no wakan. Emu ode pa. Yes. Now, Second Samuel chapter 15. Yɛhwɛ obi a wawo ne ba. Ase we nya homete. Na wo yere no na o guess nko aten.
Obana timenya abotra hwe wo mu nyina. I say we are yaw. Yeah. Musuo. Boy, yeah. Na kwala na o ba no. O ya okura be da hu. Akwala bi timi ayi ade bi sa no abusa nse. Me na mo wa na wo me. Yes. Hello. Meboa. Wo hia secret o. Nya sa wo fie ho, sister, bra, obetiti fie ho asɛ no. Yes. Yɛhwɛ ade a yɛ Absalom yɛ ni papa. 2 Samuel 15. Wabie. That's right. Verse 13 to 16. Afei yɛhwɛ ade. Na obofo bi bɛka David. Obofo bi bɛka kyerɛ David sɛ sɔre tare. Na ɔba no ɔba so. Israel mmarima akoma di Absalom akyi. Ɛna David ka kyerɛ ne nko a wɔne no wɔ Jerusalem nyinaa sɛ, monsɔre ma yɛnwane. Monsɔre ma yɛnyɛ dɛn? Yɛnwane. Na Absalom ammɛku yɛn. Monyɛ ntɛm na yɛnkɔ. Na wɔammɛto yɛn anyɛ yɛn bɔne bi. Na wɔamfa nkrantaa no amɛbɔ kuro yi. Na wɔhene nko a no ka kyerɛ wɔhene sɛ, sɛdeɛ me wura wɔhene pɛ nyinaa no. Okay. Hwɛ, wo nko abɛyɛ. Ɛna wɔhene firi adeɛ ne ne fiefoɔ nyinaa dii n'akyi. Na wɔhene gyaa ne mpenafoɔ du sɛ ne mpenafoɔ du sɛ David ɔfa nyame na wɔse wasa kyerɛ nyinaa no na ne mpenafoɔ sɛ na aka edu. Hello. Am I a small? Yes, Mama Raddy. Menum you yes, Mama Raddy. Dear, Asamasi David Johnny. Where Aquanya no man intimate the hot. What the Aquanya Jahwine? So I repeat it, I track and Ɛna wɔhene firi adie. Ɔhene firi adi no. Na ne fiefoɔ nyinaa dii n'akyi. Na ɔhene gyaa ne mpenafoɔ du sɛ. Ne mpenafoɔ sɛ. Edu. Sɛ ɔmo nyɛ dɛn. Wɔnhwɛ fie no. Wɔhwɛ fie hɔ. Ne girlfriends nko 10. Nyɛ girl baako 1. Patasi ni bae. Ɛna mankarasi ni so bae. Yes. Kwashima ni so bae. Teshi ni no. Yes. Na voter region ni so bae. Yes. Nzemani ba no so bae. In fact, na sahwini ni so wom. Yes. Ana buru ni de wanko bi kura nkompene. Fantini ni so bae because oba na nchemfu aka ho. Also be ye froye. Yes. Ana esirem so ba ko ba abi ba so bae. No me ye 10. Na David se munyina no munnim oda me domo. Na David wo ye otorofo. Obeda dom Martin. Ahini yi me dia jamo me ko ba bi aba. Mbacho na nko ani fie ho. Yes. Soldiers for no no ebi ni ho. No more. So di jahane mpana. Na wanya ho eku okunu ho. Yes. Odi bu fie safo na ko ja obi do to kai. Hello. Me se dia ya. Odi safo na ko e dey. Kuja. Odi ko ja obi wa tasoma so no to kai ade wa piri ho. Osim tufu a wonfa. Now David ye dwane we jane mpena for 10. So mo hwefie. Hwede ye ne ba Absalom kwasase mo bidie. Now 2 Samuel chapter 16. 2 Samuel chapter 16 verse 20 to 22. Ɛna Absalom ka kyerɛ Ahitofel sɛ. Tu yɛmfo wɔ deɛ yɛnyɛ ho ɛn. Ɔso ɔnyɛ dɛn. Ɔntu no fo. Sɛ Ahitofel we susu sɛ ne wo wu dadaada. Ɛna Satan ayɛ ne ho sɛ ɔno no ɔyɛ papa. Ɔno ni Ahitofel. Ɛna otu Absalom fo sɛ ɔnyɛ dɛn. To aso. Tu yɛmfo wɔ deɛ yɛnyɛ ho ɛn. Na Ahitofel ka kyerɛ Absalom sɛ. Kwani wagya mpenafo a wogya wɔn sɛ wɔnhwɛ fie no na. Na ɔnyɛ deɛ ɔnkɔ na wɔne ne papa mpenafo mako 10 na wagya wɔn ofie no na wɔne wɔn nyina nkɔda. Ɛnyɛ musudeɛ. Yes. Ɛna ɔse dɛn. Na Ahitofel ka kyerɛ Absalom sɛ. Kwani wagya mpenafo a wogya wɔn sɛ wɔnhwɛ fie no na. Na Israel nyinaa nte sɛ wama wo ho abɔn wagya. Na wɔn a wɔwɔ wo nkyɛn nyinaa nsa bɛyɛ ne den. Okay. Shankwasi asem.
So ultimate chim, how foot to the man, was ultimate chim Martin. A bomb with there is not for because of what Bememu. Yes. Call Papa Cratias or call back one of now the day, what you mean is even sacrifice and quarter. Is that for whom I say yes? Absalom, Neo, you know, so dear dear. Now you wuba, I'm a barber, so yes, you say. A colano one cobusa nasia. Be mistake. Me do me na usu. Yes. Now, Yanshe. 2 Samuel chapter 18. 2 Samuel 18. What be? Verse 9 to 15. Verse 9 to 16. Verse 9 to 15. 1-5. What say? Na Absalom shia David Merriman. Afei, odi sankwasi asem yi ono omnyina dawie ye no. Otuponko, oko. Nso na Absalom ti afunumu ponko so. Na afunumu ponko no de no fa odum kasie bi. Odum dua bi mu. Man kusu ase. Na ni tirinwi koso odum no duba so. Ma no sensane osoro ne fom ntem. Na afunumu ponko a wo na se no gyae no hokoi. Na obarima bi kohunu. Na okoka kire Yoab se. Hwe. Ma kohunu Absalom se wo sane odum bi so. Na Yoab ka kire obarima a wo ka kire no no se. Saa. Uhunu no. Adenti na wa mmɔ no anhwe fam ho. Na anka mema wo dwetebena du ne aboso. Nanso obarima no ka kire Joab se. Se wo kare dwete apem gu me nsam mpo a. Merentene me nsam nka wo hene bada. Na yenso na yenaso mu na wo hene hye wo. Abisa ne Itai se. Munhwe yie. Biara abrante Absalom ho. Ana se anka metwam ne kra ho nkontompa nso asem biara nhinta wo hene na wo de anka wo bepa machi agina akire na Joab kan se merentwentwan me nana se wanim saa na wo fa mpema miensa kurai na wo de kɔ woso na wo de kɔ wo Absalom akoma mu bra wo da so ye anikan odum no so. Amen. Obi a odum dua aso ne tirinwi mu. Enye tumi bibi na aso ne mu. Yes. Enkanya no aso oyi no atiasi. Eso yeye wantimi ansi na ombekun no. Na hwan ne be wo ne ba. Ama ne ba awu arehuo wuo sei. Nye ya. Yeah. Oso men kono ba. Adentia. Satan sa kwala no. Asa kwala no. Yes. Tinya se bia de na me ka no ha no. Story bi na me ama kwatwero de ahyemu. Yeah. E Bible nim. Yes. Be Genesis 25 verse 19 to 26 and one year afei ti asem bi hwe Jacob ni Esau abra wonyem oba me nyem no oba me si wote wono mu a ne nkwala no eko ewo mu yam sometimes wonim se yefre obi a Jacob ana Esau nkwala ni time ku pa toto twede na ote eti one day woman ti wa so wote se akwala na wo ne yamu baako akatra baako se wo de pan yo nyina be some wo be bre na akwala wo nya wo no okasa sister bibi wo ho Yes. ehona Rebecca yam hye no meko abusa ko ye no odifo hwe nanim sa ne wasere wo se he nkwala mienu na onye mo omo ye wiase aman akese mienu baako ayi obroni na baako be ye bibini na obroni no wona ye panyini nanso so obroni no sunsum no waton ne hyebre e de ama bibini no na broni no e de nyansa kwan asa be dada bibini no ama bibini no adi ni nyansa ne na adwene nyina ade akoma buroni no nti saa na besi wo wiase na wahu se bibini no wote hwa na adwene we nya adwuma bio. Yes. Adwuma bibini ne ya ade wo ho ene aboro ene de ya Abro. o se saa de no esi wo hefa Yafunu. yafunu obi wo honum a durumre bi akwala na onye no obosa so otuni na wo otimi ba no abeda ha no wasoechi enti wantimi ehunu nyansa se
ntina me ba ne dane saa ma me nkopo odifuo bi ne won hye ho nkom ma me Yes. ade a me pe wo wi ase pa nsa me am hwehwe me hye birim me tenase a ma hwem week yi de na wom Yes. it's oh akwasi bo bia ya na age so pe so obekum me say bad time be or say time say enti last week here I'm saying last week's right omo ba me fie anka omo pe ma bo me tui me ye hwehwe mu now tina me ya we say Friday to Saturday Sunday emu baako ana omo beba tina me ya we me ya katre me atene me say nipa bi be pe wa botu enti Friday Saturday Sunday na me ya we dada ti Friday me hwe animu ama Saturday Sunday no ha ti me ya we na me di cha sunsun bi say omo bo omo tiri mu pa be nyane me madakura nyane me ti lucky bad 12:30 me nyane ye na me ya frɛ just omo buy ye two car pie free wa be 1:40 to 2 o'clock na ho na saka chem say sa coffee o my operation say we ampa me ko o ma bie window access demo o ma gye say me champagne ase ana ma ko hye baabi ti ko mu botu o bawura we ni mama wo hye o baabi ana akum hello Hi. ninti wo say nyame amamu a ana ma anya hwehwemu a enka ye de ya God see. na nyame akyɛw ajapade de nte sɛ kala welenti Oh. atimi ahwa ma akwala na sɛ my sister nyambabuo yes o say na yenum ne Abraham ba Isaac a won to aso Abraham wo Isaac na Isaac di mfrinhye aduanan no o ware Rebecca Abraham ni betu eba wo free Mesopotamia ni Abraham ni Laban nua na Isaac free Awurade ma ne yere ifri se na wo yiwo bonini na Awurade tie na de sere no na ne yere Rebecca nyinsane na nkokoa no pempem won ho won ne yam tie enkokoa na sɛ ɔmo yɛ de ya ntaafo mienu na wɔ papa ni uma ni yam ɔsɛ abre ɔmo sua no na ntɔkwa pai wɔ uma ni yam ɔmo ko pempem ɔmo to aso na wo se se etisa dia na mete ase wre ye die na mete ho ye den ade wanwa ade nte se metime te ne na ɔmo nko obi ɔhye yafunu otime twese kan wɔ ne nua so to aso na wokobisa Awurade no kwa Awurade wokobisa no na Awurade ka kyerɛ no sɛ Awurade ka kyerɛ no sɛ aman mienu na ɛwɔ wo yam dia mienu aman mienu na wɔ wo yam to aso na nkrɔfo ahodoɔ mienu na ɛbɛtete wɔn ho mu afiri wo yafunu mu nkrɔfo ahodoɔ mienu na bɛfiri wo Rebecca wo yam apie na ɔman no baako bedi baako so ɔman baako ebedi baako so na ɔpanin no asom akumaa no wote enti onyame yɛ no wɔ ne mmara mu sɛ aborɔfo mɛsom yɛn abibifoɔ to aso na ne naduru sɛ ɔbɛwo no ne naduru sɛ ɔbɛwo no na hwɛ nta wɔ ne yam entaafoɔ wɔ ne yam na deɛ odi kan no firi baeɛ no deɛ odi kan no firi baeɛ no na ne ho yɛ kɔɔ ɔyɛ kɔɔ buroni no akwasi buroni ne ho nyinaa wɔ nwi kusuu to aso enti wɔtoo ne din Esau na ɛno akyi no ne nua no firi bae na ne nsa kura Esau nantin tiɛni o tuntum ni nipa tuntum ni ba no na okura bibini ne nantini nti na yɛn adom akyɛdeɛ nyame de ma naturally nantini twitwa meboa abibifoɔ nya ne yɛ adeɛ yɛ papa ɛne Jacob afɛn bɔ hu deɛ nti ayɛ sɛ yɛ papa ne Jacob to aso enti wɔtoo ne din Jacob aseɛ ne sɛn na wɔwo wɔn no na Isaac adi mfie 60 na mmɔfra no nyini na Esau yɛ ɔbɔmmɔfoɔ ne Esau ɔne deɛ wɔyɛ ɔbɔmmɔfoɔ ɔkɔ aha yɛ okum nam na Jacob deɛ na wɔyɛ wɔ nipa a ɔmpɛ kasa wɔte ntomadan mu bibini ɔnkasa wɔyɛ nipa bɔne ni kyɛ obiara to aso na Isaac dɔ Esau tie nyamokyerɛ Esau ɔyɛ deɛ wɔyɛ hamni ɔyɛ bɔmmɔfoɔ bebi ɔkɔ adwuma na ɔnkɔ adwuma Jacob ɔyɛ deɛ ɔnde wɔte fie ɔte ɔtumi hefa ntomadan mu ntomadan yɛ deɛ
asɔre fie Yes. bibini de bia so nyame Yes. yesu ni adwom bɔne wɔ yɛ tirim Yes. yɛ nana Jacob de odi gya yɛ no no hello Aye. de odi gya yɛ no no ɛnti wonim woti wei sɛ meka sɛ gyaa me ho asɛm ka ɛnyɛ yie o deɛ yɛ nana de gya yɛ no no ka biara sister na wonka bi na bɛn dɛn last week na sɛ ɔbatafoɔ ayɛ dɛn ɔm sɛ manya gɛ foforɔ ɛnɔma ɛma ne nyɛ nwanwa toa so na Isaac dɔ Esau Isaac tɔ Esau because no ɔyɛ adwuma ɛfiri sɛ na ne hanam yɛ no dɛ Aye. na Rebecca dɔ Jacob Rebecca soso se me soso me mpɛgye Esau asɛm ɔn sɛ fie hɔ ntɔkwa asi nti awaleɛ bi wɔ hɔ a ɛba bi tumi bam ne ntɔkwa asi wo ne wo kunu ntɛm Yes. asomdwie ma hɔ biem ɛnam nkwalaa no a makɔwo wɔ mo nti no nti saa nkwalaa wei mamfa na nkwaa bi saa awaleɛ no ɛbɛtɔ fam ntɔkwa asi awaleɛ no ama Esau ɔpapa dɔ Esau Jacob soso ɔmaame ne dɔ no nti wei ɛyɛ mommy's boy Yes. wei ɛyɛ daddy's boy Yes. ɛna asi wɔ fie hɔ nti akɔyɛ sɛ ɛkyɛ baako ɛna yɛ mmienu yɛ pere bɛrima no ɛbɔ ɔbaa ne mafia ɔbaa no so bɔ bɛrima ne mafia ewiase deɛ ɔbɔ mafia paa wɔ asase wei so ɛyɛ ɔbaa sɛ bɛrima ɛyɛ ɔbaa mafia sɛ dɛn a yɛ a na nyɛ hu Yes. ɔbaa assignment baako ɛbɔ fie Agro. eti nka ɔbaa yɛ weapon a ɔyɛ atomic bomb Oh yes. ɛna ɔbɛrima yɛ dynamite ɔbaa bɛtumi abɔ mafia paa ma wote si abɔntene akɔ ano ayɛ sɛ bɔdamfoɔ wokasa wohyia wadamfoɔ a ɔkyia wo a wote sɛ ɔsefo wo a menka hwɛ bide bisa bɛnkame meboa Yes. real ntɔkwa asi fie hɔ awoɔ baako nti bra woda so di agorɔ wɔ awoɔ ho nti wontumi nsɔre prɛkopɛ nkasa ma wo Yes. tii awa wo just like that Yes. sɛ siketewa bi akɔyɛ no bɛyɛ 5 minutes ɛno koraa nkyɛ wosɛmɛde awo hwɛ na deɛ ɔnam emu ba no akoa no ɔhyɛ tokuro no mu ba wonya hu n'anim no deɛ wɔntiri baakyɛw Osama bin Laden yɛanyem no Yes. hello Hi. bɛse Osama bin Laden yɛanyem no Daniel no. nti tama ne ɔhyɛ ɔmaame yam ne ɔmaame kɔ asɔre na ɔnkɔ asɔre Oko. sɛ ɔse ne bɛyɛ onyina ɔbɛyɛ deɛ a ɔbɛyɛ sɔfo me boa Yes. onyina ɔbɛyɛ dɛ wɔanyɛ Osama bin Laden Yes. mbaakyɛw Goliath oni maame Oh mami. ɛnyɛ ɔbaa na enyim Goliath Yes. mbaakyɛw na Goliath ɔmaame ɔnyim no wankɔ asɔre Yes. na ɔsum nyame so na ofi sɛ ne ba no yɛ papa ɔkora ɛnkyɛ wɔba bɛdi Israel hene afei ɔbɛnyini yɛ a akoa no kyɛ bi la yi hello Hi. bisɛ ɔbɛnyini a wayɛ deɛ yi adɛn na akwalaa baako ɔdi w'ani saa ntumirika no nkɔbu sɛ akwalaa no ase ala obi wɔ kora akwalaa no wommɔ no atenaseɛ nti na ɔyɛ kekakekakeka saa no n'ani so hatuhatuhatu kikirikikirikiri yes Jacob noa aduane bi ɔyɛ dɛn ɔnoa aduane bi ɔnoa aduane bi na Esau firi wiram baeɛ no Ah, na wabrɛ na wabrɛ na Esau ka kyerɛ Jacob sɛ Ah, ma me adeɛ kɔkɔɔ yi bi menniɛ aha, na mabrɛ mhm, nti wɔde too ne din Edom aha, na Jacob kaa sɛ aha, tɔn wo panyin ma me nnɛ aha, na Esau kaa sɛ aha, hwɛ hwɛ, ewuo na merebɛwuo yi aha, na wɔpanyin yi bɛyɛ me deɛn aha, na Jacob kaa sɛ aha, ka ntam kyerɛ me nnɛ mm, na wɔka ntam kyerɛ no tɔn ne panyin maa Jacob aye, ɛna Jacob maa Esau paano ne asedua a wanoa aha, na odii aha, na odidi nomoe na tiw, ɔsɔree na ɔsɔre, sɛdeɛ Esau ammu ne panin ɛne no ote, ɔtɔn n'anim onyam, aduane wu nti, sister de wi a wosi di ɛti ɔdi wodɔ nsa tete a wɔn amu fie ɔno gyae, nansa de wi a wosi di fufuo no mɛmpɛ, efie hɔ na wakɔtena no wayɛ ama obi ahu ntwom ti na ɔmu mu no. Yes. Weyɛ aduane a
sister any nam ho de moko asem saa se wani enso frɛ na benan why na babu kom na di eso enanim onyam waton Yes. ada woni ni benyan tokwa na obedi watam Yes. eti say ya na tio Yes. ti awo ni mu nsɛm no ya mfiu wo ma no wo mfiu wo mo eno ansa wo nam wo ankɔhwe odifoɔ ade ukra ya sa sɛ what ya sɛ ya kyerɛw sɛ adifoɔ atorofoɔ na wa asase so ɔmo nyɛ papa ɛna wo na wagyi me na ade usika bɛkɔ akɔma sɔfoɔ ɛna asɔfoɔ no kora sɛ ɔmo wɔ mpena ɛyɛ normal normal sɛ wo ne obi nam a ɛne pɛ firi nipa no mu ba no ɛna ɔsɔ ɔde w'ani ɛdɛ Okay. na nyɛ de obi ka Yes. atom Yes. nompa mo wɔ fie ha atom firi ne kɔ mbɛma mo kwan me awe mu anaa sɔfo bi am kɔ na asɔre sɔfo deɛ bible no anim but wotum so mfiri awurade the way osika ɛwe asɛm no a kristofoɔ ne hypocrisy so original na mishra Yes. Senior. hello